ne ebedi emu akotene ebi ene se are hosam a nanu ada esi ye ewo samra boy kwan so abrekum Chelsea fo kobo match wo mo ba wo mo nipa ba ko free mu no di ofree mu no ne nana be ma wode are hosam bi atodwade afa ne wo ni ho a emu amane nyina da yatena si ye de bebo mo Jean for Sanson na ya posi for so aba mountain so se sabre de ode normal rogu akwan mu wo mu amu yasa odi mu akotene no obechi won na yabakwa akopie mu ewo oboase ababeto dwase Asante House polifo no makeka wono ho enkrofo bi a epuya mu ebeto dwase o makwa ewuro biri na egodu ni sika de wo makwa court na de na court eka Sanson na kromfromfo mienu a wo mu kodi ewuo ya wokoto tutuo se momo vendor wo gini sika no ne ade no sabra meka se wo no so ato anse do dintia afoforo bebe kan ye no ho ne aboaboa no ya awie ye de bremo yemfa emu aseda ne nyina da ema yaboafo vitamin kano de no eye aduane ankasa maka to sa wo pa no de a yemfa niam bia nsoso so mu a ya no ato vitamin enkwada no benom de eye vitamin we no yemfa additives bia ne preservative ne bofa kese ne nyina da ebinim opeso ya wo benya banana chocolate na strawberry ne nyina da eye krogen na ahwane ne bebre no ne wom calcium omega 3 6 and 9 ebi wom enu ti na da bia ye tofo se wo ye wo fu a nkwankwa hye ba bi nom ya ye man kwada ne bi no mo nunum bi mu bobisa ne be ya wo mu nyine mu no bibiada ebe kwa kama oba Ghana mfiedori ne akire nie asem boni bia ma vitamin ko hoda enti ko ba bia tuntun so ensa ya no abodi vitamin na wape bi anunu for perfect series homa no so ye kaka wofo nya hwefo se nkoda no enu an be mo da chi mesi munya se akora de ntebrofo a humanity no atebrofo no eru de twam etin ma brofo bia na ebu perfect series homa no ane bo nkoda do yes na ka jatum so kokwan so the freeness one kosi GHS no eda wode aba English language basic one ekosi GHS free dot ya ba sanso eda history of Ghana o me ya betwam ni abakosema bro no free basic one kosi ye basic 6 eda wode aba kama yo RM so ho Yesu kakra Muhammad kakra na ndwe kakra won mo wo basic one kosi GHS free no so kokwan so kra computing so ho be ye KG1 kosi basic 6 KT vaccine so basic one kosi 6 science maths ni nyina no perfect de do next one kosi KG2 do so numeracy language literacy creative arts finance computing coloring and writing JHS one kosi free no English language social studies science RME computing career technology e don so ni nyina di mu akoten ye set exam questions awro no se moko setemina semitem ni nyina no perfect de do no ane papa no a ebo amankura nkan kro wa desua mu etumi gina pitipa abusuafo kumasefo ekwa putu je ben station an kran so a bar stop anase dansoman last stop no a na first stop no a e na worum ewo wo memmo fo na ba bia tonton mo bia bobura mu a perfect mo ma no obisane mo bia to number na 0243 299 938 and 0540 755465 enyumai adama na ebo asasene na ewie sama hudro ni nyina da yakenkan ade amamo samfo of a John entry bo siako labo papilo boye chidom senior man mozia daroma Facebook Otec YouTube 1029Fm who should be ewo ho asomfonom no yeye mienu midin mami ajowa nyanta tando menin asunaba ohine kwabena boaten Africa siano emu ensam eni Asem Beba Dabi samnanya ba ne senti yatena si ensam ahodo a egupuno so yenhyase emfa emamo enu adan ye bo mamane se na no kwasia da bekum Chelsea Football Club no wo mo yese wo mo kwakwa bobo ene samna boy wo ne samates omo ba no a ena kromfo remfo bi ekobie ene etuo dimma ya dimma kum ene omukunko omo tututuo ni saa ewi ase na krache baako ya no no eka brekum Chelsea fo ne ho Dominic Frimpong etuo na kano ni pamro team no epeja ne de ne ko hospital ebetro dwase Dominic Afrimu abusia fiti no abani nyina asam na kwakwa ya reho sempa sansa wo mu kra na krache no adua na stars ene wo bo agya wo yeso ko bobia ma brekum Chelsea fu a ede sa reho semi aba na wono ankasa sabre ya ye kasa ne na nimpon na cheba for de atu dwase wadi brekum Chelsea fu no ho ya papa sa semi ba ye officially on mentumi ama mebo abusuafo amane ene wote wa ne afro na no baby e fa so omkotete nsam no akwakwa ha dwere papa yaw de anka ombedi nanso kebia wo mo ye de se ne fata anka boy kane wa bra wo kasa no mo mientie ensam bia ne nanan
ɔde to yɛnim the media the American said yes here no medi management no ho ya kakra and say football is business sika and omode kwara na epe no mo free brekum eduru sama boy yakobo ball club 90 minutes and o man pe ba bi wo sama ho sama boy ho amo man na ho achekura o masima ba no mo ni wo kwara yi midnight o mo do mo nam enam amasa de esie no to be frank esa ban wo hwe no ka ho bibi mo hwe football yi but football ya de bia sika ebua o man ni nyina akora ya wa hwede ni kwan wa big star a wo bono mate o bonan a chechi wo gina ma o be che o sesi a aga na ya hwede sai nipa de entese enti ese o man no ya den ya gina ho ni ya tutu ya security ni yi say team kete to say Chelsea no mo ko bobo that security bia ni akiri ana ye o mani mo do mo ko na midnight obde nkwara na nam kwanso abusuani ekotie yi eye nana chei bafo Dominic Frimpong a wakobo ball ema brekum Chelsea a wafiri mu yi ne nana na odi atu gya se anokwasem brekum Chelsea football club no o management no odi o mo ho ya bebre ne ya die ene odi ayenkyirikyire mu amayen Elsofo yento aso na yete yempoano die na anwea na yete mu ensankro no ade to aso na esabra posifo ya wo mu asantemante mu kire se abrantie Dominic Frimpong wio no de bo mu ntia se de biara da obewururu ma hwehwem adidi akira se bonguru kraman ya sabi wo pa aduane adi na wo mu huru die tuakire pa people na fe nipa bonfo ya wonu mu kwoti atua yete saa kwoto atuo masa bre nam so ma Dominic wabuo no on ba fifi mu atwe nipa no api na yebeka ya hyesu ya wa ye nyina hini district no mu na worum kye se ayi abrohosem etumi esi ye kwasi ada ya etwa mu ya kobobodo yebesena kro na wom kra no ya sabi wom kobobodo kra de ne wo won ho ya kromfo ahwa maskafo akukudam atwetwa mu kwantempo so awie na ma we mu ayi miamese mi wo fasefo yi ankumankum omon fenketenketi ena mko akọ robo mo se ya rofosem na posifo se we no won tena so de biara da de twemu bia na fe so kra ye se eye papa ba ko ya wono so anya finchan ba aduonu mu mienu 52 year old George Owusu Afriyi wono so kakra na he no hon 4500 Ghana cedi na wono so ye sakromfo no wono age ye tututuo no akire ya womo eye sanska wono nya ye tipa ya wode ekroye aposifo no kire se womo anya boba no bituo boba no bibi cartridges no ebi obia ya wono de eye etuo no kroye ko tutuo no akromfo no tututuo ho no a ebeboa womo ama womo hwehwemu ya tumi asipia edisa boba womo saka no ni nyina ya de a ebeboa wono pa no kire se wode aposifo do don so ko bia ye ho ye wo mu akwa telate ya wo hwese akrofo no ba bia wo mu wo bia be hwehwem amatenten ni atumi ayadwuma erunti wo mu ka kire etimfo wo mu mpotem wo samunya boaseto mu amakoma ntomo yem ma bonto yem se so fu bi kan no etuma aboto yem a obewura mu na ba bia de pa bonfo no hye no o ma twomo pi ne mra no ene wo mu adipa na ye to so de na ye bawura mu ewo Ashanti South post command ye wo ho ene obepre mu ewo hase ya won makeka won ho ema epo ye mu arahosem bi esi ye epo ne da na etoso miensa a ebeto dwa se owura bia ne din ede Abdul Malik ya wokọ na dwuma so a wo ba ene otimoto bike so a oboase asonkore kwan so hwa ena nkrofo bi ede prag ya kroso no sanu mo be ye cross ni nyina mani pra ya no oda fom no omo ya kromfo ewi ase gold eni sika kakra won ho so bo be 2.29 million Ghana cedis enkrofo tipa wotilo omo de adwane asemi ba ye no na eho behia se oboase South aposifo wo ho ombekeka mo ho na wo mo di nipa bonefo sam sabra no we puye mu no ebetumi akwa che won no na aposifo ne de so onkase ye beche wo de ne ye beche sabre won machi enipa miensa mienu ekwawre mande ba ko de eboa ema nhwehwema hodo bia de wa asemi ho atumi akoso na ACP Sifas Ata wono ena ejina mu ne nsamtwerefo edi nkomo ne press briefing kase pa ena o kirekire mo sade wo mo ekwache sankrofo ene ba bia asem no akwakoduru 3rd April no ena abrantie bi a ye frɛ no Abdul Malik Yaya a wo ye gold dealer awo obuase eba police station ebe ye complain say yes ada no obra wa ye na dwuma wi a wo kofie no a de na nsi ni fie kwan so a wo ti motorbikes no
edu baabi no nipa bɔnefo yi ama bom din no de ɔmo pragea ebehia no ama ɔmo de pragea no bɔ ne motorbike no ama onya accident ekɔtɔ fo sɛ na nyɛ accident kwa ne mu nipa bɔnefo ne yɛ nti ɔmo de bɔ no saa na sɛ ɔmo bɛpɛ no di nya enti ɔhwɛ ɔkra ma ne ti kɔ bɔ dan nti ɔbra de ni subiri ni saa na wɔn ti ne yɛkɔ so na se no ɛyɛ nipa bɔnefo yi a ɔmo de Rashid Adams Rich Buddy Godfred Ampedu ɛne ade ɛto hyɛ no so ana bag kura no ɔmo gye firi ne nsam na wɔkyerɛ a bag na ɛde kura no na sika wɔ mu dɔɔso problem yɛ wɔ ha sika wɔ mu dɔɔso nti ɔmo gye saa bag yi firi ne nsam na ɛyɛ owura Abdul Malik Yaya ɛkyerɛ sɛ na gold a ɛwɔ mu a ɔde kɔ akɔtɔn ɛyɛ ne dodoɔ si 1,750,000 ɛna sika nkasa nso a na ɛka ho ɛno nso hyɛ bag no ɛyɛ 540,000. na wɔwie yɛ pɛ ɛna wɔde ɛto edwa sɛ aposifoɔ no wɔn ɛyɛ deɛ wɔn bɛtumi biara sɛdeɛ ɛbɛyɛ nipa ne agyapadeɛ ho nkwa a ɛbɛtumi abɔ ne nyinaa ɛho ɛban ne sɛnti wɔn ɛbɛsrɛ sɛ ɛtɔ da aposifoɔ hia temamufoɔ mmoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ keesi bi sɛesi a wɔn bɛtumi aboa say something no a ɛne ɛde na mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso ɛbɛtumi ayɛ wɔn afɛmu deɛ biada ɛde ahyɛ nsɛm bi sɛyi ano. Obìnrin bɛka sɛ yɛ pledge sɛ yɛbɛbɔ Ghanafoɔ ho ban na asomdua bɛ ɔman na obiara tumi ɛde n'adom akyɛdeɛ Nyankopɔn de maa no ayɛ dwuma bɔ ɔman Ghana no nti yɛnyɛ gya yɛ ho ada yɛbɛkɔ so de nhyehyɛe biara ɛho sɛ de gu akwan ama saa botaeɛ ɛsi yɛ ni so no yɛduru ho ama Ghana mu adwo ama amanfoɔ tumi akɔ nnwuma so akɔyɛ nnwuma ama Ghana tumpɔn na mmom wei nyinaa akyi no wɔbɔ nipa bɔnefoɔ nyinaa akɔkɔ bɔnifo nyinaa akɔkɔ sɛ wo a wonim na sɛ nsɛm a yɛka ni neɛ wohu ɛkame a ɛsɛ dɛm na wotwe biara yɛnsa aka nipa bɔnifo yi so yɛdoma akɔ court ebi mu wɔn so a na ɔmo tiri anyɛ yie na ɔmo sɛ ɔmo ne apolisifoɔ bɛtoto na ɔmo afiri mu atɔ sɛ wɔn nyinaa sɛ wosu nsuro sɛ ɔbɛkɔ so deɛ a ɛneɛ wankasa wogyegyerегye sɛ apolisifoɔ nsa ka wɔn na mmara ne nsa tententen ka wɔn a ɛmo obiara so boɔ na regional commander sɛ yɛmfa ntaatoɔ sɛ so do pese okodi boni bi Ghana ha o de opa ko bebi bufuro na ma Ashanti South hanum dia hanum ayeko akwan bi yana ntu de opa ko bebi bufuro na ha de so oba dia emra na ne nsa tenten na beka se utira anye yesu dia na se so ni approach wo betoto dia yan so betu bia boye ho ban eno die remasi abusiafo ani ekotie yi eye ACP Sifas Ata Ubepiembu ewo Ashanti Region Police Commander ono enwo dano nene friend centralfo a odi ensembwe eto nsentropfo anim watutuo akuma krofrofo miedun amasabre ameka se de wormo atoa ensie to ewo tema community 5 sabre ameka se de manfo busi pa sa krofrofo ne munne na wo mu kire mu se ne no mesiko ye no de entwa yi se mumbu adipa ya no etuo ya wo sense kra ya no yi kakra de abanwo ya kromfo wormotin so tua na wo bransem kanye ekoso dede jakwasu ya wo no head of public affairs edma tema region ayi wodomo amantam no mu no eda wodi nhwomu awratu dwa se na wotwe ne fabri mu a ne buhu an se tete to wo aba fosua plaza hono a se mumu operator bako ho de atutu ama akanopa na wonm chese nhwemu a ye to dwa de edi kan kura no wonm chese eye akromfo na wom timoto so ti wom bae na o ye yisika eti yisika ogusu yisika no hwe sika dewa akwa bi kan he sika bunch wo bag num nom se fa bag mine no se me fama mo ti apre we twe kura na kure bo boba whereas what twempesere ya watu ni se gawu a di mayawo ene vendor no nan ne mo mato dia bomu ya se ya brofo sempa yetumi sinti ehu ya ne se o mu de tipa wo mu edi moto no atu atene a wo mu ekro ti manfa wo mu mpotam ho edna wo mu fa no ma se yehu so operation fo ni bi na ma police fo no bia ya wo mu operation no wo mu fro mo ene wo mu so wo mu aniche prekope odimirika ba ye nto wo meduro na akromfo no to wo mu ti wo mu a kopim sa akromfo no sha se mu se de duro de ani anyan
Charles ya tutu bi na police force hwe mo no mo akode esen ye na police force so toto yi enti toto a we to na we ato an nam so makromfo yi ene etuo kika won ti wo mo yese hwam wo mo de wo mo kɔ ayasabia police hospital ye wo mpotam hɔ na wo mo de kɔ ne fufu anto ata na kromfo mienu nyina tim kagya ya wo mo ato ansie do na police force kyerɛ sɛ wo mo nya no ma bi wo wo mo ho ebeboa pa ma ye huru de otachiri pa 9mm episode bi tutia no ebi ewo wono ho ya wode kɔ ya onyaye afin so mobile phone yensa eka wono ho na sim cards ahuru bi so ekeka ka wono ho na ye friend se bansere no bi wo mo ho hye wo mo di aduro papa na so so tutu ma eka wo afin motorbike enso ahuru bi eka wono ho ana sika yantam 11,390 Ghana cedis enso ka wono ho a ne hye wo mata so papa Ghana card enso ehuru se nipa wo no ba ko Ghana card no so eka wono ho jesi aye ka se de momoni a ya wo mu tutu de board no da post for se wo je ayarhwe ya nyame ya tomo no betumi ato no amo beto na dwumadi eso na tema regional police command no kan kire ya asafo manyina ne temamfuo nyina so mada wo maburu ye behwe amamuye dia ne mobambo no atumi abamu ti ye besere se wo so a wo behuru se obia no se wo kwan kakra na okota kakra wo hwe nipa anim hantwo ne ne suban bia odan ne dia che se wo kromfo a to won mon kra penhwam na ja won so tutu anamon emechire se nipa no nyina yo mama pasu eno wo kan kire wo se mona na di mayen na yen konkane na enu aja na soafa wono na hwe apomuden ho nsam so ora kwabena minta akando government accountability series no wa friend some trofo ya no mo bu nkonta ni ama bi e ba na pomuden so ye no a aban we ya ba wo ba beyo ene niama wo de agu akwan mu ade ba kwa wo kan ho asam ankrofo bebrani ani age eye nyadewa bi e friend say non communicable diseases ahodo no ya de no a obi entumi emfa ma wo se bia na obi akwada ne dabi eno de nya sa na ofa so nya hypertension ni nuanu ma keka ho wɔkyerɛ sɛ wo sa diabetes na hypertension ne nuanu ma keka kan na ma ye chronic na ɛtɔ da mpem bebre no woni ana kwa no bekwa ko no na sade na wie na wɔkyerɛ sɛ ɔman no sanya de wa bebre no a enso eku enkrofo bebre a ɛwɔ sɛ wɔn de ɔmnasi fam ne senti wɔn at the primary health care eba ɛno no de sɛ wo Ghana card wo passport ade bi edi adanse sɛ wo ye Ghana ni nko ade a ɛne na primary health care ya wɔn de bɛn nso benya bi ade ba ko ne sɛ ɔse we ye free we say ye free no a wɔn mo ba beba ye mfie mu wɔn ma ba be sa screening no de ama Ghana for sɛ ne be ya wote hɔ a won se metebia nie mebɔbrɛ nie na watumi atuhu anamo wabra wakasa no moma yentie ensemo bia kwabena minta akando ɔde etu edwa ya na wo kyerɛkyerɛ mu ɛkwan a wɔbɛfa so na wɔde sɛ adwuma nyina. The driver's license, you can do the Ghana card, you can do a passport, you can do national health insurance card, any of these that will identify you as a Ghanaian will give you access to these primary health care. So apart from the fact that it is going to be free at that point, what for me is going to be the game changer is the fact that we are going to move into the homes of Ghanaians to do simple screening. You know, the NCDs are rising at an alarming rate in this country. About 42 to 45% of our mortalities are attributable to non-communicable diseases. But we must begin to trace the source. We must begin to be able to detect these conditions on time to prevent them from getting to the complications. So now we have Mahama Cares. And so these policies and reforms must be comprehensive. It must be complete. So we go back to free primary health care. They will help us to detect the disease on time, to prevent them if possible. But if unfortunately we are unable to prevent them or to detect them on time and it gets to its complicated stage, there's another policy called Mahama Cares to be able to save you. Abusiafo ani ekwotie yi eye health minister honorable Kwabena Minta Akando ya bosomra shebedwani eno no ewie yenyina we so na ensema hodo de ba ye wie no yemfa ensi ewa ha samfo of a John entry bosi akola bo na be de kire na nakwadwo apia enoba afia aboajewa eja sam Professor Kwame Jeni Boaten Papilo Solomon Nimo Ekwiasare bia omunyina yon mafamu die ema ye wakase mu Papilo ne bebo echido ma senior man mozi ada ma Facebook YouTube bia unya bihwe yetie ye nuanom ne ye mienu awie medin mami ajowa nyanta tando menin
Asunaba ohine kwabena Boaten. Kwabena ye kono birthday bi e wa hase ma me fa. Entwaso ha. Happy birthday we ekwo ede ama amanyame. Amene no na wo fie ha. Ya amanyame. Wo tech. Oh wow. Wo badia obey internship wa ha. Inti baby girl, happy special birthday to you. Okay. Enkwatintin dia hodi ewom. Yesere Urade said yaka biada wo bo ho paye no. Ena akwakoye wa woda no Urade enfama. Efiafo nyina e we show happy special birthday. Because go Kwame Tech. Papa bi na Kwame Tech ha. If you my family and into also happy birthday Yankoma Bishop Dr. Benson Shambak Jemfi. Happy birthday to Dr. Benson Shambak Jemfi. We free Dr. Emmanuel Koju ye boa. Mozi media no atum wadaroma manem toso mame. Happy birthday Enko Emma Bishop Dr. Benson Shambak Jemfi. Happy birthday to you, Janko Pon. You are come so dear from free adumu kwa adumu onyo kese. Kopim so be kese abro kese so. Very free one kasawa dear. Nina Bishop Dr. Emmanuel Kojobuwa was saying Janko Pon Bambon was ready ma omo ho ban na kopim se so obe kese akusi kese so. Yen fancy yenka amen. Sabira kurei enka nyina ode choso man. Apomode mapade eno ane hepa plus Mr. Apomode mapade eno ane hepa plus Mr. Hey, unia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, malaria dronana. Annie, say, and I'm sorry, who be the same wife, you know, you're tested positive. Ya no be no. Say a cool malaria one in yina. I'm yina negative. Adia ho. One hour hepa plus mixer no. And what do you swaba? Cynthia. I was so immune system. I strong the beer. Antipavi. A support to immune system no. Na plus mox no so to malaria no go. Malaria symptoms. At say etipaye. Afia one more tour and one numsa. Achakura 4 days. Na pavi and the plus mox mixer. One no to malaria and asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawan in Fiadu Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watche. Sir, perfect series books here. Oma me koto bi mama no. O wajajai. Abua wa mo say what to make in kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so o nina bi. English nom and maths nom. Me say books be anywhere. Perfect series, any bi. Na GS, any naka, and so am approval. Into a batter bia koto bi maneba. Hey, and na so we there. So ko be kura betumi akotu akoton. How many students o? Na eno kura de. What table no so say we set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so here wamomua. At to phone call putuaja station wa. And crying down so mine. First stop. And your mama beer. Your tonto books beer. From 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus Mr. Pavi Plasmox Hepa Plus Mixer to malaria and asakura. Sweet darling. Otec 1029Fm. Hepa Plus Mr. Yebusie ya no mama hodia ba. Musumi pini. Menti ase me do. Tie Hepa Plus Mixer enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin hu hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plasmox. And Hepa Plus nina. A pen for about or more manufo. And kwada woni mfie dum yenu nka ho. Our pharmacist na heba shop. At phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDAG Jordan Kratwayatu. Medofopa. Me paucho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebre se
ena de menyario nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by grace hospital ewo lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni yenkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika, na o, Okokodoro. Otec 102.9 Asem Beba FM. Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adon mu guhura aye ni na asienka mo man obi ani ni man doso nanso de odi amani pa eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma wonwuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan ko mantie no wo ye modwuma no wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden wo mo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwe bi pataya kɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ ni wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan Otec 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Kan sha yi ni na asiam kam. Bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia. E wo brofo enyanka papa wa yi bi. Otec mo nyin kire. Ne duma ni tumpon. No mo so fa abotire odo. Ensema ya no mo tika. E ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se. Wo mu gu ye ni ma se ne sa no mo tie. Wo mu ka se aduma na mo ye no. Emra wo mu obi ani ma se ne mo. Otec 102.9 FM. Papa kan wo mo. Ifiri sa abre do hwiri kopum bra. Odu obi a bekɔ. No de baba betena se a se de be ya on be sisi. Na bibia to ye no. Awurade wa ho ɔden no tumi no. Ense wo manya kokoduo. Emfanya kopum bra. Wa obeti woni mo nyamo. Adum ni. Amen. I say amanfo akabia. Matina. Oma futue usum say. Futue Enya adwuma. Sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a ɔne ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie ha a wobɛpɛ Yempe le dio kushina none ontu tuna no ontu mate sɛ ɔso obetu ama wo boatwo mate okay okay mate ɛne ɛdase ɛdeɛ ne how pɛnti a ama waba yɛnim ha deɛ ha me pɛnti ama maba ne sɛ fitimletenti a me ware ɔbaa no nkomodi a ɔbaa no ne S-guy me frɛ no wɔne ne S-guy ne di yɛne nyinaa kyerɛ sɛ ɔno ankasa particular deɛ no mpɛme gɛ no sɛwo ɛkyerɛ ne mpana na me ware no nkomo bi deɛ bɛkɔ so biara wɔ me ne ntem biara no ɔbɔ ne S-guy na maneɛ ɛyɛ recording de sende no enkomo a wo ne no bedie bia no ye besi o me ne ntem bia no bo ne S-guy na mane nti ya mama hu se oba no de ompeme ana wonno me na ebia aware na manfo ware bi no na ye ne fese obi abehu so ono so ayede aware nti me no ha me ware oba no so no me hu sika nyina na me prayer de ko ware oba no te aba ne sa no ama sisi mebusuafo kra no oma e basa omu asmo munka
ɛna ɔbaa no nso ahu sɛ mabusuafoɔ ni ha ɛna bibia ni a mabusuafoɔ mpushi nti ɔne ɔma fa saa akonya no so ɛde saa akwasi ebuo na ɛdɛ ɛde ebu me kɔse sie no ɔbaa no nso akɔsɛn me akyerɛ ɔhema no baa no ɔkɔsɛn me akyerɛ like ɔne fiefo ne maame ne papa na sɛ ɔhema no whereby a ɔno nso mom na ɛdɛ ɛbɔ blabɔne ama sisi ɔde gyina so aka sɛ wontumi nwale bɛkyɛ me pɛ sɛ moboa me na ɛne ɛka bi a sɛ ɔso ɔnware biam deɛ a ɛne ɛka bi a mebɔ yɛ biara no ɔno saa bɛɛma no a ɔno na kɔbɔ aduama no because menim sɛ asante amamam no sɛ ɔbaa koraa no sɛ ɔma bɛɛma fa no a ɔbaa yɛ aware no bɛɛma foforɔ bɛfa no no yɛgye na yɛfrɛ nti mepɛ sɛ saa nneɛma no nyinaa no saa bɛɛma no ɔno nso so ɛka bi a ɔno agye atom sɛ sisi wabɔ like ɔno ɔbaa no da ɛne ɛka bi a mebɔ like mebɔ no ɔbaa ho biara no ɔde ma adeɛ ma me sɛ ɛnyɛ saa nso a ɔbaa no nso so ɔnware biam nti ɔno nso sɛ kaa mabɔɔ no ɔno nso no ɔno nso ɔntua ma me because menyɛ ma adi sɛ meni ne gyae ɔno mmom na ɔso ɔno me gyae enti sɛ sɛ deɛ wɔwɔ kaa wobɔɔ wɔ gɛɛ ne ho deɛ wogye sika mepatwɔ ɛ agya bɛma maame metie wo sɛ asɛm bɛyɛ a woke makum ma a wurade bɛma ne me no no wo no bɛma no nni hɔ wɔbaa nti wɔbaa no bɛkɔ akɔmma no nti ɔna yɛatena ase na yɛhunu kwampa a yɛde asɛm no yɛde ɛbɔfa so owura yi waba mo hɔ wɔ wankyi da waba ha dɛ medeɛ nea asi m'anim deɛ nea kristo ne ni kɔhuro man nea asi m'anim mɛka nti mesɛ nea abotare sɛ sɛ me nkoa ne mewɔ fie ha asɛ sɛ mekasa biaa nia ɛpatɛ wotie m apɛ sɛ nɔpaw ne mekasa apɛ fie koraa asigya so koraa no mefie masi hɔ menni de mensu ade ɔnyɛ me po ɔnyɛ me pra jabe mensu atama me mensu ale mensu ate na atana motene nka mensu ba na koka beka mensu ale asaska na waje no de bre wa ampa dabi mensu jasu ile Jatabiribo Nasi musubi nakaya minyami beye free musuyimo. Wayena jawasri buenyo. Wabrabwemo. Nyami. Yenu nawampara Otec 1029FM. Nakaya minyami beye fraro. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Wayne ya chanwo, akinkanwe ya chanwo. Eradie brana be Kenya mi asema yentie. Akinka che babu smiasie. Wonya mi sunsumo ye be kan ye ho. Eno na sawama. Sawama. Sunsume sawama. Sawama. Eno na sawama. Sawama. Sunsume. Asem Beba Dabi. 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 Asem Beba Dabi.
within the Yawa, when Yamu Yankopon to Trubon so bad, Yawani Rade, Ogun Trade upon you, the Mancoma, and then Yankopon Kwame Asasura, Ogumi Yami and no Brian Sucom, when Yami Yami and Yawani Amin, among some of Yami, Uto Suna Boria, watch a Sunyamia when my pem, yeah, that when my pem, that's the Otec 1029Fm. Okay. Awiai oduman kuma nyame ayeye encounting. Awiai oduman kuma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no. Adofo ne adehye awiai yema yenho ha. Yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia. Ebre na wiedu. Yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene eba besom. Na dwumadie yi da biara da wa afidie yi so no siehia. Asem kropa ne yeka yesi ye resua de ebre kro na mu ne yede kire yenho nso ade no ntia wie yi a yehia yi nokre adofo ne adehye moma yense yenho se ye ba besua de ebre kro na mu ne yebe kire yenho nso ade ewa afidi kasie yi so. Na wie adwumadie yi ye live ewo yin social media handles ne so. Na wie obe join yen ye nyina ye beka abomu asuande a kire ye ho ade enti ko Facebook ana YouTube na hwehwe Otec 102.9 FM ko Facebook ana YouTube hwehwe Otec 102.9 FM na hwehwe na so huna wada meburu eya ahye mawuni anum nya adesuane ade kire dwumadie no bintie ma wonom enye binsonhwe ebrekro na emu da wie wadwenkire bi a wo no o de betum ewo comment section ho ama yen ye beje na ye bekan no kama wa afidikasi yesu am obi anso ate wonka enne kasa ye kan wadwenkire ho hia enti obekọ comment section ho na wo de wadwenkire ne nso atum na ye nso yaje ewo afidie yi so na yakan no kama enso ede amawo. Na wie ya no aka ya hye ne nsu se wo be share na afi wa follow alike eno beboa ma bebia da ye be hia wa afidie so se no ebebo won kaye na wonso watumi abamu bi na ye nyina ya ka abomu asua de na ya kire ye ho nso ade awie ye wo ye nuanom wa ma hodo so a wonom nso abo ademu abiebiem dwumadie ni twagu ewo mfidie ne so awie Be Love Radio for ewo Spain yankopon hyiamo onyamo kese na ontutu muanamo enso emfansi yi yeda mo asese wie mo fa show no live yenuanom GN Radio for ya mo nso mo United Kingdom mine mu na wie yankopon hyiamo ehwa ye wo Patmark Radio ye wo Abawa Radio ye wo Mansign FM ye wo Bruni Radio ye wo Sahara Radio ena ye wo Rakus for enso wo Belgium ye wo Kings Radio enemy TV eno de Paris France abuchimani mu ena ewo Dache Hima Radio wo Denmark ena afi Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu awiei wonum nyina nso abade mu abiebiem dwumadie no ehwiegu ena information center sa monso nwabiem na mo fa dwumadie nyina no nyankopon hyiamo ba bia wonso wo ena wiei na wutie ye dwumadie bia nso no nyankopon nya okese omoawo na ontutu wanamo enso mfansiye medi de Krobea nana Yaw Asante ena wiei oji amanie ena wiei apesemakana nanie awiei Krobea jata minum ye no ahia ewa afidie so na nyenhia mu bia keke se ye ba besua de na ya kire ye ho nso ade awiei obade ya chiame wa ha na wiei eja kwame enso ewa ha ena jataba enso ewa ha
ɛna wɔne a ɛde yɛ content ane so sɛ bɛyɛ a mubenya yɛn ahwɛ yɛn wɔn mu nyinaa kan yɛn ho bi yɛn nyinaa ne aka bom ɛna awia yi yɛ ba abɛsom awade akwa bebro yɛgya akra ɔho te sɛn nyankopɔn adom ho yɛ paa na nso so nyankopɔn ne adom yɛde nyankopɔn ase nso me ho ɔden amen amen ɛnɛ nso yɛasɛ ahyia bio ɛnɛ yɛ benada bosumi dɛ ɛtɔ so 19 ne nɛ awia yɛ ba abɛsom na dwumadie sɛne yɛdaa ne daa yɛka no no yɛse yɛyɛ adesua ɛsan so yɛ adekyerɛ agya kwa me wɔ hɔ nana mewɔ paa mpomu adomara kwa Goni bi okuma se friend danyame. Good. Nti ono a na yedano. Good. Enenso ya se hia bio. Se ode oyere ene wo ho eto Awurade Nyankopɔn so a na wo dano a ono nso boa no tutu anamo nsiye. Good. Adofo awiei mabedwafo nie. Na yehia ya ye ba besom. Na enkomo yei eye owura bi asɛm a na ɔne akwadaa bi ahia na akwadaa yi ɛkɔm de no onya aduane obedi o nanso he chaw eyo hia ni ntam kɛseɛ ɔbɛyɛ na anu anya aduane adi ɛhɔ ne asɛm no kyerɛ sɛ maame ni hɔ papa ni hɔ maami ni bi papa ni bi enti di akwadaa yi wa result to ene se obegina kwantimfi obegina nkwantanan so nkwantansa so na wasu kire se nkwantanan de weyi kroso nipa dodo twam nkwantansa nipa dodo twam ekwan ni mu no obi bebusa no se adai na wusu saa na akwadaa yi yo ene ene su ni de mu ohye kire se de yakom de no no enibre na aba ekomfite ku aboa koto ene ne to anwea so no saa komi bi ena abeti asi akwada yi so obeda nu adidi enti wogina kwantimfi ho a wosuo owo ni kromu ho no ne o me ha no eno ho asemo ha no oka wosuo no ene opanyini bi beto no ene o si akwada yi o se papa adai ene wo hawo no ode ne nsa ato ne yam o se kom de me maami bi ni ho papa bi ni ho maba kwantiom me maami wachiri esrem me maami wasahwi achiri me maami woboase achiri me kura me de ɔwɔ nkran ene ma be pie wa Asante mai mu den se menya bi adi ɔhwa akwada ne din no se eye di machi ene ne kakran ɔde akwada yi kuduru fie waduru fie no abusa ne yere ɔbapa wada ma eburu akwada ɛhɔhɔ wofiri obi ma so na aba o mai mu na de obedi eden enne me na maye ni Nyankopɔn wa asase so aduane ɛwɔ hɔ no fama me na me fama akwada no oba no se miura aduane de sese ye ya ye ka se mate nkwada ne de mate wo maame de mate me nso me maame de me nso be di me de enti akokwa ma sese ya ka wo nko a wo de a yetisi hɔ no ɛno na aka opanyini adwempa wo ni trim tio o se fama aduane no na fama akwada no wasom ne hɔhɔ wode epona besi hɔ akonwa si hɔ wode aduane wode asiso ahemre akwada yi na ni abre wa hohoro ne nsa wo tibi podwe na wo ti podwa na kakra bia asano na akwada ne hyase opanyini aduane a wode ma mi de nti wo yehye wa wo yire na no an ana ma akwada ne na no an o se ye mia me yire makoi de nkakakra mi ma mi fie sa makoi ye mfa nto aduane msei nkese ye ma ne kosoro kakra onkyene ne kra no wa meja ne ye baabi ana nkese nkyene ni duru no enduru na sese ye ya antrim odon so a wa ma mi bia nsi tebru ye ho afei enkwa ne kra na nguni ani nkase san ya bekwan yo nguni ani
or servo next time a catcher and say ya one penny on a kakra on a bema of the house na one femu ani make us say na papa ni pie free fee no call ne dwuma so no onidi yo dia wono ne bre ye na kon homa tu fie ma ye aduane ma wo benya bi a wo die no ono nidi make us say dia wo bedi ne saa nwumre no eno no ama ne yira dane ama wei eno nso ho na wote a waba ohwene a o kasa no adene a aduane na nguni ani enchini nim makoni nso antrim wo na wo complain enti papa ni gina ho asam krope na obisa akwada no osi akwada osi eja osi wunyini die wonyini ye no ni tite sekoto ni timu ani nyina no etese koto aboa koto oni ani enti onamo a woni ti pempem wopem obehu sa hayamfa enti wode nkakran sa pre no no wode pem kakra wode na pre da ni ti o wode pem hu sa hayamfa no wode nkakra kwa akuduru ba bia wode enti menyunu na emum asem krope ene meka kyerɛw asem wo beka ne se ansana wo bekasa afa aduane ho se nkyininim te se de wo kan makonim te se de wo kan yempa wo emfangu ani te se de wo kan dwene de ene obuada ho ene wo hu se aduane ankasa se me na medie ena mama me ba adane ama wei o se ai papa o se ntime medidie memfom so a me ye ne se me behu won kwantana ne so kwantimpo mu no na me fa wo ba fie didie medie de ma wa mi buada ene wanya bi adi enti wo kasa ho na emum hyene nso sansa na wo be kasa de afa aduane ho no eya adwene de oni bidi ho ene sasem ya papa ne ka kire akwada aketoa no fa ko wadwendwenem emfa aduane ho fa wura wadwendwenem ensam wo awade yi sa wanya biti ase wunim emma enimum enamum paibo so ye ko hiri baba adenia mi pekunu me peyire na anu yente ha enu obi fira piadu no obetena ha wo peyiri o enti wo ba besomam ya mmako na agidia so wo hu se ne yete wo wanya bi awade no wo bi wanya kunu wanya yere hwe wote huei kasa na mikro die ye na mikro die ena me yire die na die woni bi enso nye dai idura najo a awo anajo kom ena ekunu wo wanya bi da ho ne wo de ba yes fa me ho ma na de me ma ho nye enkakran wanya bi di kan wano paado enye sene ne dete anadie nim ena wo beka na wuni bie no sei na woyo saa na tie o adwuma wo de keka fa wurawura miaye sa wudi wurawura ne saa semwi ebe fete ewo wonso diem na aboa wo de makan odua femu aba na wo femu aba ebe boa wo eja kwa me nana masem nie mo monikasa moni adwuma so yenche tiefo nyina mama gebra omutie nyina menche fitafo ya mo ya kire nyina nana onipa bonuafo ekom de na sa oma na aduane a wadi ame na ansa na obeka se nkyene ennim akoda no de ofa ne se bibi na o padie nti ogina ho esu obi ahuni mobo ede ne dia akoma ne se onni na me pa bi se mre pa na ohoro ne se na odi otwa nkontomo baako mienu miensa enan no de na wa hu se nkyinnim o na wa hu se makonnim o na wa hu se enkwan na ni nya fe aware na wote ase no mre na wo pe punu de na wo se oh be mai de minya bia me pe o ye ne ho ade ewie ye no
ne ho nyɛ fɛ ne ho bɛma yɛdi kura deɛ gye ɔmfata me nyɛ ne so baa ne me me ne pia nam na fofo ɛsere me nyɛ ne so baa ne me adwuma no wonya nya bi no now adwuma bia menya bia mɛyɔ tɔrɛte so tena koraa mɛtena akɔyɛ ɛnɛ yɛma wɔ adwuma no bi ɔda no nwɔtwe abɔ na ɔda so da mpam adan a akatua no sua na wonya nya bi no deɛ na wɔka wɔ ho me deɛ menya ba bia mepɛ o ɛnɛ woni mmade dɔ ɔmokɔ atwea adenti a wɔkɔpɛ ba wɔnya bi nye akora no kwa wɔnhu baabi akora no kwa da nyɛ obi deɛ da naano nkie kɔsie da ne mu no so yi yɛkɔtua mena deda kɔhyɛ fo obi a wobi nna yi kora wɔkɔtena to atwene wawo bi nna yi a onyɛ toilet mu so obi asɛmpa a wopɛ bi gyina to so nti wɔhu akora no papa no a ɔnnidi yɛ ndeɛ wanwene ne ho wankae sɛ obi aduane na medi no na nipa na medi na aduane deɛ wɔwɔi ɔbɛyɛ dɛn ada sure nanti odi na ɛyɛ abɛsa no afei na wɔsɛ anasɛ nkwan kura ne nyɛ fɛ ɛberɛ na ɔgyina kwantana no so na wɔsu no na onya bibia ebi mpa nkanka adua mpa nka ɔbɛdi na ɛde ne ba afie na yɛbɛma na akonnwa papa tena so no yɛsɛfo no afei a ɔme no nipa bɔnua yɛ ni no wɔde dia me no ansa na ɔbɛka sɛ deɛ ɔde ma nkwa na nkyene ni good awiai asɛm no nyinaa nie onipa dasani tie bi na fa tu hofo ɛnɛ miankasa madeɛ nyinaa papa CDK wɔsɛ na Krobea sonsono oni ani yo matie bro aboa sonsono ni ani enti onamo a ɔde ne ti ɔde pempem no ɔpɛ kwan good ɛnɛ oba YouTube ne so a Nana Boadu ɔsɛ Otec abusua awie mechiachia mo na akora Krobea de wakan kana kan bio ye wo nipa bebre a wa abrabo ni mu saa na ɔte krache no no oni bi obi ne fa ne bata ne ho obi ne ma ne ye na de nyina ebewi ase no wɔde bɔne na atua ne ka wo de fa wurawura wa wudiem ene Rashida Mohammed wɔsɛ me mamu adwo na mo ho tesen na ya Krobea Asante awiai me nso me ka mo ho Ebeneza Boadu na Boadi Ebeneza Boadi okay ɔse akra Krobea mesumi tie mu wa anwonaga dwom na wie ye mamo ha wate Yankopɔn nhyira mo na wie ka kala sam ɔse me mamu moni adwuma o Krobea ne na bedwafoɔ Yankopɔn nhyira mo pa wate matie buru na ogoromensa ɛna ɔse akra ya Krobea Asante na wie me nso ma dwon Yankopɔn nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse ɔba de akyia bie agra ɛna de ɔwa kokoduro no me pɛ sɛ me kyerɛ na de bi ko Facebook ne so ana ko YouTube ne so na de biara da ye ka kyerɛ nipa sɛ wo namo a ahwɛ yie ɛne bɛɛma ya ne nipa nyinni adroba fo nkanka enemre mamu na aba ɔba de akyia me ewiase enijie ahye mabunu ma ehu sebe aboa bi yefra na noma aboa noma senke nipa wode wo ho toto aboa noma na wohunu aboa noma asu a enko nipa benyina che aboa noma wo bre bi a wo hyeni buoni mu a ompie onipa ya fa ho toto anoma aboa noma wo bre bi a edura onidi onipa fa ho toto aboa noma nanso adia sa twere na me ate ase se ne odoma nkoma boye esum beba onipa mfanye na home no nipa mfanye o no de nam enkanka ne nemre mabuno obo krachi yesusu se benfa to so ansa wakokrob wapie akope baabi atena na ende no ana no eni amanfo ano no nombe na wunim wankofie ntem otumi atena mafiri anadwumu ni nyina ahomadache afeida okofie abrepo heya o ko residence ho ne ese maame no wototo kokko maame weyi ade ho aba asem maame ne toto kokko
okwa ya toto ne nkate ebi na maame no oye obaatani a wono sori ahomarache no kobre pedie ade nche na ne ma nanya adie no krachi na kuku no odie bra Facebook ne so ana YouTube ne so e ba che wuni akukoduru a memma se wuni akukoduru a memma se wo wa akukoduru se wo be hwese video we ya me de betu so e bia odie bra Facebook ana YouTube hwehwe Otec 1029 FM hwehwe Otec 1029 FM na fi me ma won hwese video yi bi afi krache rolon odie menimu de ntime fro krache sa obo kade ohunu akra ma won se table si ho na ozahu manche obi ko dontro na iso de ana omo etonton wayi wo mu no no bi so ana ohun de ni si ya ohun ma won se obi atwam ma me bi atwam eno akeke body foforo so obo wani so abriwu body foforo afi ena ekono afi di okodo ntro na eba no ona ekomiriko maami bi na so na de a wo okono ena obi so nam hwede eto maame no enu ne hiame ende ma hwe ka bia woso no peja maame na wonam kwa ho ko ne ba bi no hey ye obi maami o woso ne ne ma ekuta ebizu kuta na wode ko ye ka ne so firi na chi hey mensuru mo obi maami o so ko peni ne ma be die hey bia maame ne nam no enka ho na sese ka ne fa o unhu ana maame nkire wade enka se wa wo firi se yi ba no wo nam ha ejika de firi se yi ba ne nam ha teni aba ha wa firi ne kwan mu kura maame nam ne nche ba bi firi na chi senka wasenka ka na eba ne sia maame no dika na nim kura de anka maame no be hunu we de wo kwa ne ba bi no na aba swano na chi ne ne ma so no ni na yi nyina afa de ya te de fom nie krachi wo kire se no adi nkia bonipa moto atwe baabi enti what the speed dwane osusu se ye di na chi we ye si ye wasan sa another car se wo hu se edani butu ye no hia obi ye susu se wurei okotwitwa bi anadwomu ni nyina eni je amoro so obi maame flash one so se eyi no ni wo buro ba na okune flat okay enti adroba for enkankane moa anadwomu bu pie ena mu pie mo hwene ye okay meda se krache nanno fiada saba joada na eba benada tu fiada Asem Beba yanim wa afidie so obo benada ene be sen be fiada na owura bia ye frɛ no bright duku frafrani abrante ya wo firi tongo ene oni ni nua duku morrison ene omo ba yanim ha edu owura bia frɛ no kwaku ben omo master ede ne bai se master ahyekra chi ibo so beboa no ono nso moa no waboa master ama na to kaasi akesie mienu ahunidie kaasi bi ema ewia ase a wanya private car nom ne ade ni nyina ankwa ankosi aga master amoa no afidie master se high court kra no a omfa ne nkwa Asem bai ema yetiefo nso ye bietum ema omo ba mu be kire wo no mo adwen kire de yenyo asem no obo ade ka de asi fa kire tiefo akra medase yenchia yetiefo nyina view na me ba ko ante ana na ye frɛ no kokoso tikim ɛhɔ no na ma metie omfa dwumadie ni agrokra ante ana me ma o achima o krasa asumdie nka tikim kokoso akra on se na anu na asem ne ba ne ye bo ha nya so bo ni wo ye Roman ni o wanu so ye Roman ni ye Roman ni nya me fa ne kra nsie ye asem ne ba e ma ye de ba ha na nya keto akra na nya mre firi se
abrante no na nani abere pa se papa ne de na ya adwuma atwi ne di papa no so ba no on si da bi me ya adwuma no metua wo ka de wo ka no kwa dodo na enye no kre akra we ma ye kwotena ase ntintra ase enum no na ye bo no na hon so akra na enye mre vize na papa no pa kire se wono de wo ye ne ya adwuma no otua ne ka na adwuma no kra woni na gye adwuma be mfie miensa ase mfie nan ni amaze sei wa pon wo ho a wa nkasa wo ye wadwuma na afedie bebio na kra ye tena ase na ye woro no na ekusia ne se da bi adidija wo hoi animu na nenam enti se wo ka ne sanso so a enye yi efiri se ebre bi atwam kra no wo se no kra wo se ne bo ma wo to ka na wo to ye no wa wanum a wo so ton no condemn wo ton ne condemn no wan si di kra wa enye ama wakwada no enti se wo ka ne sa antwa yi enti e bono ne de kusia ne se da bi wo se owura no epebiribi edija ne kwan na emom de na mnante ne keka ne de ene na nkeje wo de wo peka ne ene ma kese ya wo no wuro na akora ne ti a watwa no ma papa no ka se obema no eye enka ne sika no 200 ene ma fo beka 20000 ye ne se da bi ne kura oko 25 ne ti a watwa no what they call 30,000 enka ne de no 300 million na wode se wode besum ana wode ja na kwada ne kwan ne wode ehira no ampa ye kan ne nkwada no mpese o mo beje de na nso ye kama o mo num asumdua buo mu ma afa de wode tumu se wode 3,000 no 30,000 no ebe ma wo man kan sika no ye 300 million ma wo hye se adwada no wonye nto okro wa kopɛ bosia no wode aba se be ya asumdue beba wone na kwada no entemu no ampa ogyina mu ekofa sikane a enura wode 300 million nkane de no eba ma akora ye de ma wo mu a sisi de yesiesie wo mu ntemu a wo mu ntem aye kama de akora na obusa ya sei ene kosi okay madam se awiai adofo me wo ababa bi wo menim ha mawura akwaba yeah o honte say me pacho awrade adom udi de say mawura me pacho ye frame hana echa me pacho hana ofri hin na ba ha me pacho me free bo e hwa nso na ate me pacho me fela peja na mete bo ufra peja ite bo ho na die na du free apeja ba abo ho e pacho mi na mi hia adwuma wo ho e wo bo ho mi hia adwuma wo bo ho e na ade aka ho me pacho o ye adwuma ba e pacho na mi ye 3 hairdresser sisi wajai me pacho wajai wo nsa no adwuma na awusua na wamfa anya adwuma e pacho na mi ye adwuma wo mi kulum ho na mi ni dry na niema na mi ni bi ene ma mi jai na dry crowd e ba da be say dry the first no me ma me okoye ni ti a ya hyehya ma no wo di be kofie na wo ti awiem bi cry ba kofie no wa hye net wo so tumi de da de chi anu akoyi na no dry na ba na wo hyehya na woni bia nipa na ma ti na manfo ma na na ma mi jai ada wo de dry de ye hyehye nko ana na onim ya na me ba cho me twen hyehye o twen hyehye na wonim bonu bi ye me ba cho de ada wansua nka ho me ba cho oh David they say usua adwuma say okwa akosua fashion design na wakwa akosua ma ade nko a ya me ne sa nkofo na nya adwen ade ne wusi usua tailor adwuma no sua be ma de na sua oba de eboa wa ankasa nso ma hunya sika enti se wo kosua tire adwuma a se hu sa ade bi e wo tire mu no nso usua se ye hyehye wo se ye bo usua ne sa eboa wo unze technology be yi we free ho no e ma wo nso wadwuma ne se ye ho until next time mo do nso be kusua bibi sa na wa ye ne ye wate very good and na wi yi e cha hana asem ben na e do free bo ho abaye ni ma nya abotre hye wasem na se chirichiri mbra na afi yintio ne betiefo me pacho asem ade me free bo ho bae na me hia adwuma me hu be ma bia e frɛ no kwablansa and a guy named de Alai Mai to aso e wo bo ho na me ne se ho twempana e beduru aware
nyinsen bem nti me be wo me ba panyini ene ya wo de toso mienu ne me ensa so na otwi ka kese ye articulator ibi timaka articulator eno ye ka be kana bucket trader bucket so akakraka no to aso eno bi na wotwie me hu no na me ngoda na me mfa be ma da na me ni hie mu beduru se wo be ware me okoye me ho ade asoli tu nipa e ma ye di animu koye me ho ade na nsam utimi jam ho ekoba bia wose wuko bia mene nkola na te ho ebi wokura utimi tuka abufuo so sika kura o mami bi enso enhame amete ho fa ya me wo ba etoso mi ensen akire nka hwe hie me mu okokwan so a o mafi okokwan so a o mafi afi beduru se okok na ji abijan okobai na me ebi wo ti mi hwim tu bosomi num na wotwe mi nukura na wonsi fie da bosomi nan na wotwe mi nukura na wonsi fie da enkura ko busa school ska kula ose jai school to na fie ye bisa ska se papa ne be send ska ma me nkwala na o send ska na 1 million ye ko yi a 99 tina nkwala na kura fe 99 o mane to o mo papa din 99 me no na dete wo ai light bay bakula ne floor se light bay ababitwi aka wo se me na light nim muntu ya munyaye me ne watene firi meletentene ye bapa nyina nya 31 years wow me ne watena meletentene me ntwempena fafin enka me hoda afedi ya wo kokwa so ba asean me ba won chan ya wo so ne me na ube mewu o ebi okokwan so ba na wo oba wo ko ukunu nchen ya me nchen ya o ka che me se ni huni ho na se akokwan be busumi be nan asese ni me ba won chan ya o ka che me se wo huni ho me no aduane ma papa yi tena ase didi 4 days butu carpet so sa akopem se wo tu ne ka de koye okoye na okonya accident wanya ohwe no de koye wanya hwe no aduane ma ni di 4 days na wutu ka na hokoye wutu ka na okoba ya na wunya accident mia mi dwale ne sa akwala na ma che anwea bo papa yi sa akwala nanti akula ontimi nanti bi na me hwe wo ma ho to wie ehwe ma ho to wie ka pelekula bi na fi ho ya ma insurance 30 million ana wo ka ura de ma ho ye ko ka ura ne ho nyina me di wachi e wo enkana kwa mo ba bia secondary school we adwoso me di wachi na me na wo de koye o fa ha me di wachi enso insurance no e ba sa wo kwaje ye ne 30 million no kwan se kola wa amame me bisa wa ka chem se onye sika na ade be ebe bobo akohoma ma ye die enti wunni bi so me hwe na me ho kire me na me ka kire ma so de baba ko na me se istama adwuma bia ameye se kwan se kura me ni bi ana sister na ko pa adwuma o mazim ho ana wode ma twa ba adwuma me ni sister yi adwuma kakra afi wa se wo mpana ye diu wo mpana ye diu na me se me mazim ho no ukunu twi atakureta na akopa twoba adwuma na wo ye dey na me ye me ni sister no wo ye dey wo twoba animu na edika na me huhuru nkuku hohoro na eto sonso afi na me ni sister na tete eduane okay na be ma ne sha ase se me wo mpana o mazim ho ye di me fe wa sorry bi a wa ne me de ntokwa sa na me se me mazim ho be ma ben ho ana dan be na wo ho amekoda ho se wo bi nimi na me be ma de bi wo ho ne dan ni me pon wadwuma na mabele no se me working gear na hye me no me di dwa atade de hye so na ma woro na me de saa ba fie atale fufuru nsem kura mi ko change me ho aka se bi kura makoda be ma ati one me de ntokwa saa na de kwato ba busu anim
sɛ me no aduane a mema mato bidie bag no aduane a mema na me se nya no kore no aduane ni de si what 3 times so ma me hwie to gui me so me na me bo akonhoma ko ma azi mu wo ba me na me bo akonhoma ye bibia nti me wie aduane na me de si what 3 times so wani no na me so ma mfa bi anye de ansi ho biom na akọ bo ma busuafo amane okoye na me wo fa panyini ni ho na okọ afo kuma na wo ho na ade tu nanim afi wo ma ba ye frɛ wa ma mo wo fa ma frɛ sa umfi wo mo na wo ma ankasa tu anam na ohene keto ba akọ ba wo na ase oba ba tu wu se oba na wo ni fie na wo somaye na ye be frɛ wo na me nua me ma mo ka ho ye nya ayie na mo nyina baaye tanase na ye musa wo kwan so nka asem na wo se wo de wabusuani bi ani ho enti won tanase ama ye nka asem no ana wo tutene ye ana wo ko na me wo fase se sa de a tem bia wo be fele wabusua no ma o ma so nte ade ne number ma se wo fele na wio anadwo obeba o twen wa wo mfele no o so a wo nya no hwe afa me wo fase wo fele wo telephone number kula omfa ofele wa omfa ofele wa omfa enti wo san ba ye no no ba me ho no se hana nipa na wodi awale ne nim no fahin no na me se wo te akorowa no se mienko yakwa ye yankoto man no ene wo gi ni telephone number ene wo fele ye no wo de tu wanim say wunu na asem say ni no abeka abusuan so fele na oma enti say na kwan be ne ye be fa so wo so na wo gi awale no na onua ne se okay obefele ni nua no na one na kasa timo wo fa se watwen a onti muaye na wo san fele ni nua ni de ogi awale ne back na wo se adesam na mbeka kire wo no umma me hu muaye bia enti se no ade na asi wasen a me nua ne se me nka kire wo se bibi se me nua no oso ndi o nwale ne enwale ne chena alaye man na ekasa e de kire de ota ono na ware na chi wukunu kwa abnansa na ekasa a kire no so oma wo fa na mane yese onwale me ne enwale me chena to aso enti no ba sa no no se ono nso wontimi nwu awale de waje awale ne se wontimi nwu awale enti na won hu kwan a onfa so a omo me wo fa na mane no se we nya wo na wugu awale no unua no na se onwale enti wo se onwale abusua no mienu ye de wo ne me ani wo nua no ye ntena se na me wo fa ase no na afi onwale na de wo so wadi gya na kwan no onfanya na kwan na onko ne baabi enti omu gya asem no to mu a se bia de ogi awale ne de emu aye be ma me wo fa se bia blada se na ye ntena se na ye nka omu boy anya adwuma ena de asole tu no se onko hira awale no so no man ne ma me koje nipa na me kunu nipa na odi awale n'anim no ena o ma ye koje ne number na me sole ano papa koje number na me de bled na eda je number na o si afi wo fele me kunu kura onfa ko no o kasa na ho kura onfi no no so twen ya fele be ma na wo so ko fa wabusuafo wo fele wabusua aba ne ya tenase aka asem no ono so twen be buso me be de wo ho mienu osamiensa na o se na nya na so ko fele wabusua e de wo ma ba na chese wo se wo mfi ni biom o kasa na ho kura wo mfi no ama man no kura wo gi awale no kura no o so wo fele na e fon no keka kire no ene wo fele me no se ama hana na me se da ene o se awale ayi no asem no fako baby awodi beko bia na baby awodi beko bia no ofla me ba nam se da mati mene wote ho wote dina ma high 100 and something million emu kwen se kula wa mame e dan ne first wall buye and one two e da ho obi atwam a obi ahwefie ye ntonsi na animu no na yato akovasa abu to onto chese mimi nti onto first one na madam fu bi e no se abawa o sika ato o de dan ne ma haya na wati usika do ma aye chop money na baby a abu edie obi atwam a ohwefie o sa anya fe na me gi mi susu na me de to fence one 10 million na me to ye me to fence wo wie na de dan ne ma ha fa mi sika ma me ase
memfa ma ho ana me ba ba ma ketewa no no se da adenti na wonfa ni sika ma no na wodi mi sika o so kan na me ba fie no se ma jibu sika ana wodi sika na ma me the 100 million e mu kwanse de e be sinne wa ma me akola na wa wie school na wa tifie na wasa wodi akola no se o wie school na so be ka tro ne results ni o si nyame be ye akola no so mia na me de ne ko SS ade ne to SS mu ma akola ni wie ye o kaple o ko wesco o ko wesco no manisika se da man na mo frichi o tifie nti manisika me de Roberts na na ko achi masata manisika ni enfa nko school o ka tira akola ni se unibi onya school ntena fie wa ma no nam so so ensu nyame be ye mi yi me ntoma na ba kuma se ya beton ye de ma akola no go to books wan fie akola esa senso mi ankasa na me ko pesi ka to akola no niema madam fie o de me ko mazi edi adanse emu trank nyina ono na ma obi ye ma me na me twi aka e ma akola no start SS e kura se results no ba no okode wenya board ese niema na ko to ye no ayeka and I'm starting my akola a cool school sa west year so I'm run about to SDA school no and wo nyaaye and I'm bia me sika de man sa okobia me madi sika wona wo de be man mo mudie akola no magi sika mfiri wo se me na wo bagi sika mfiri mo ko pem sa akola no e di wie school akola no wie school na results na ba obeka kire wa wo si nyame be ye besi nne ana me de kope mazi adwuma bi na wo ye nkakra sa no asema adwuma ne mintimi ya na me mfe ya me ya toilet so kora se ko hohoro yesei obi na ko ne toilet ya ono age ne flat no a ono ahai ne toilet no yese wo ko hohoro so abala wo nko so bie me de hu ya se na me ma ba akola ni gya ya adwuma no o se electricity adwuma nti nkola bi ya ne wo tifie ben ana nkwala no ma me wuye menkae omo ya me ana me hwe nkwala no omo ye nipa nso osinsia me bua nkwala no kakra sa nti akola keto na wowom no oye electricity adwuma ana wo wie electricity no waje na yi nyina ne set ana ofa akola no ene wona na yi adwuma se kante sa akola no hyedem was 100 million na waje no wodi bi ma akola no aye adwuma na se wadi ko school no akola na ja school esedem ena wo solide bia na ebo ho de e free station kopem dokunu wula bi wase ho ena shawe ni tutu ni ba te sawo wo yo ba ya wale kwan de no me de no wo bo dede wo bo ho krom ya wana mo anu wo ka kira manfo wo nkomodiem ana asesei ifla djuma ba we na ba ya alaye se wagya no enu amene machiri ba ba ha waya no wase wu na wagya no enwo no na ka o so ba na ho ne kotena ba bi o ka tense won wale me ne ngwale me tena no bu za se de na ma yo se wa ya shawe ni tutu ni ba te se no o wale me na mbo ashawe gume ni mase abla mi sifi ba bo si bo wa ban tru kra mi timi ko vi ti sa me fa fi tire gume ni mase wa kro bo sa da ntina me de ba hasa misra ejapadi amene na ya no onye metia ti se said animguase na no ogu wo bo ho kromu a ba so no kura de be ko to ya ni se wose wode wo ba be da honum mimi be pie wo ba ne so mimi di natam abla wo fa wo ba bia meda ho meni nko hunu wo ba bia ho o so mpame ya na mi kodi oba akura tamaye dai matana simfie siani o 1000 kura ma me ho o 20 cities kura ma me ho ejapade amede wa me ne wa ya wodi ni nyina ma hai 100 million emu kwaise kura ma me ho na mi bedi wo mpana tamaye dai na sawo wo se wo kwa akwantuo bi mu a wo ba ye be abosome nan ye osenum achi wo kɔ ne wo ka kire wo se ne be mawu na obi a ne be mawu o ye de oba ba tema bonten so bosome nan bosumi numukura
no si ebo ho da uti mi betwam kotamale nyina onyina no watwam na wokọ oba so kwate wu mi de minim tam kro do oba akro ba se ne be mawu ne kwate ne be ma se ne be ma no eno na ye eyi no awi abo edio ese me ni obi na ye adwuma ewo adum wo choba ni bi ewo na meda na weekend makofie no na na amai mami musa o die na be ma ebe ka no sa woni ni mienu ma ba panyini what 31 years na wo betumi mpofiri mu a be sha ase akeke ka se obo adwaman die ne ba yi ntie ma ne share sa ansem ka ma zi adwuma na me ye no wo ka cha me se wo be ma ewu o ma me nche ma me fa me ho nka me ho me nye bi kura da se me ne wona ena yedu se ma zi adwuma na me nya ya pa adwuma ma me na me nya ya na wanka nkyere o se ja ma zi adwuma no me ba cho dabi wanka nkyere o me ba cho dabi enti obi firi mazin ho na ekobɔ no saa mane na na wo no ba mazin ho no obete se yesi ebi awo mpana na eja kwa me ana awo mpana ni jakaba o ma mazin ho na ne ye den wo share se ye foul ne wo twempana no saa de no ni ma de kura e ba ni tirim a ma ne yesa o ma me nchen so ma me fa me ho nka me o se me ne wona enti se si ade o so wagya wo edi sei ni matana se mfiensia ni mfiensia ya wo ma wo ho o ma me ho ye nkasa obi ate ne baabi enti so ye nhwe so oba fie ho azeze wo we o bo ho krum sesi a motebo ho side bay ye tebo ho ai Pentecost asole dan toilet no okay enti se toilet ne ayi ni saso Pentecost asole dan ye nyina saso woni ni mienu wo fie a ya na etesei obi ada ne baabi o da dem nko eye pie ni asa ono da ni mo me dato e kwan da mu pie mu ya loko no ye loko no edem se ye we dem enti se wo be kɔ wo wasani mu a wo fa pie ni mu na ekɔ no no nso da ho okay na mfie nsia nie wa hyɛda bi a wasɔre aba ne ho alaye adai de na ekoso ntia bia mensɔle nye bibi saada onye saada en ono nso meye saada enti sesi owo bo ho wo ye adwuma ben sesei otwi tolotolo ekosasa bomso wo ja atakurita adwuma no me ba cho wo nya accident no ntwi bi esi ade otwi trotro ekosasa bomso ene bomso enti asam ne kwa abusua nim na abusua ntumi anka ho hwe omo fle na onko ye fle ne fun so a onfa me wo fatu na mo aba nanim ba fie ho o se wo ko fle na abusua omo hwe animu a besine da no so fle no the same thing no kae e besine na makɔ na abusua nso ho ne maame wo ho ne papa wo ho ne wo fa bi te se de wo wo fa so di wachi yen ye tikumase enti kumasi no hu me no fa me enti de busuani ne nso a ode awale no so tikumasi he ya enti ne nchen na yekɔ ono nso emeka ahwe sa busuani no ote he esi ne ote akoroa ye friend say e pa cho friend set die die mi ne ma no na ne maame te ase ne maame te ase wo tachi ma etano so o ye die ni bunu ni be ma ne ye bunu ni me o mo se ho ye bo ebono ne asante hye so ya ka me tachi mai tano so na tachi mai tano so ho ufri tano so ho na wo ko hensa na wo ko tachi mai ho na be ma ne ma me wo na ne papa nso we ne papa ka baby enti brai wo papa firi mampo akuapem enti o mo be ware wo no ono ne hwan mo ne bae one ne maame nua ene kasaguha one ne maame nua mo ene ne bla mo ene bae dio enti wo de sesi ade hia wonti a amo aba ha ne se
kano pekere me na mentie Ejapadia no one che family mame. And 100 million na wode ma ahai no. Eno so wa hwa akola no so wode hwa akola no kura nka ha. Ti won fa me che fa mame. mo ma ne yesai Me ba che o moye me yensa. panyini wo 31 keto apa ne wo sai Keto up 22. 22 That's right. okay awia adofo ne ade hye ama hana echa onna abaye nim ha ene awia yi na odini kunu kwabena nsa alaye mai yeso otwi trotro ewo bo ho sasa bomso eho no otwi ne trotro no efa enti ono de ama ode na no na aka keke se wagyawo one won tena bi usa na te That's right. na no fafa no ode aka se wagyawo ba onye mu ade onfa wa nkoma wabusua Me ba che o David. Omo fule no kura oma. Enfom so a ya emema eye ebi na saa alayi mai kro no oye tobo na oye bema na wote ase wa hwe ya asembefo ase wote ase hwe ye na asembefo ase ejapade a ye ka ho asemi ye de ene de echa E ba che o dan na me ne si. E wom 6 rooms. na momo da chimbe home That's enkura ni bitifie ho E ba che ai oso ma wo bi adan. nti wo nso da hen Keto ana me ne da. Ya ne da na panyine no so de ote. Ne keto ana ene da panyine no te sasa ai akolo bi to aso. A wo pe dan a wo de dan no ba kon allowance asan ko de ba ma nkwala na damu no o se wo de ama ha akwala na na ho dan ni si wo be da no chamber hall no o na akwala na ti panyine ni de wo da akolo aba ma no nti di aka ni nyina de ode ama han ne nso ode ma wo kaprenim wo ma wo hwe akonhoma nso ma infie nsia nie na wo ye de survival ni obi ye adwuma ho ayi edum ayi wo prison ho choba adwuma na ayo but ho na me danti weekend dam kofi abedwafo mrem mo mebusa de mo pese mo busa eja kwa me bra obrefo ba kwakusa akode o se akra ya Krobea Asante atonsu dwum ye nso ye waha na ye chiachiao na machia menso mawofo Mr. Osei Peter ene Mrs. Efia Kutu chia wo no mame utim ne nso ye mamu nyina ha mate brefo ba eden Gloria nti akọ o se akra Krobea menso me hwe wo Romania na menso me monitor show no free mate ben fancy se wia o se akra Krobea yenso ye wa ha ye tiu yankopon hira pa wate junior adi eno na Krobea jatei apesema kana na eye wa unie junior nso ni o na na menso me wo Ghana breman ena menso me monitor na I was in breman oh okay na me wo breman se said ya mabe Dubai habo chiabra kwame yo wo breman UGC mame wate yo mate bra kwame nso da sejo so wate good aya kwame de na apese obisa yo na me da se mayen chi atifo bi mini abama time we share like mine na motifying but ebo nwa na mo han dan ana busua fie ana na wasire dada me pa cho de bi ni ya hai dan enti usia no ansa na auto plot no me pa cho hai plot no kura na me so na wotoye kire ya asia kakra asia ni se me woi na me se won koto ntema mama enti ntema ni mu no ana wose saadi a wato elite nti oton no de wato ka LT me pa cho hai oton no de akoto ntema ni bi ama me nti me wo hwan na oba e no wose obi se wo plot
enti wo pe elite no oni ni di exchange enti me pe na me se me ba ti me kwa na me ko susu ho kire ye da yele no na o se hana je plot no na ntema efirawa ebetete ti me ba ya na me ka che o se me pe plot no ene ye emfanse san em koto ntema bia enti me pe plot no na asesa na me sen han na woni mine na edidi exchange na wo de plot no o de plot no ma wo na mo koye mpipes na ade elite ni so e ma mine na bo ho kontere wawu na wo de ma no na wo gi plot no nti pipes na mo ye no udi wo su bi e ba cho de bi wan famidi na masu na obi awo na wo ma wo kwaje plot no ade te odi ni pipes ubi san bi sa mi wa nti o se wo de me ba panyini no edini na eye sa na wo kan no wo koye bi eno amfa oba panyini ni din so anye eno ode ono ni din ye eno kra de mfa ho aha to aso oko maazi wo na unya adwuma no wo na mane se o alai mai matena fia che no manya adwuma ni person sisi me ne nkoya adwuma o maazi wo na mane pepa acho ai we ye nani masam ama me be no aduane kura mani di ye timi kwa wada baabi ni nyina me kla ho baabi ebe ko bi ya me kla ho uni mana moso emfa bibia nsi enti ebrebe na wo sha ase hu se wo fa na chi pepa acho me dia chiri fa dia minimo o kase wo fa na chi no watuma nina tena ase akiri mi se mi wura me fa wa chi da me ka kira o se me sa dia no me ne wo tena mele tentene kura ma anya sa anya nei na me be ye sa dia no enti me dia me nye sa dia ne ne enye chana se obi kasa ala yo wani so na obaji atum uta na meku ento kwa dia se we ne baaye no o kana me so maka we ne baaye no wo kana na me so maka watere ne sa wo so da edi entia o se e ba se wo kasa bi ya me boa na me so maka cha me se bia wo de to me so se e ya no kore wa fa machi na me so mabusa nsa tambe na me fa wachi e ya no kore se me fa wachi na ye ayi o kana maka o yo se mebo wani so ana se bia o ya o se ayon kita na o se o ya me de be se wanim na me so no kwa de o usuru kura o be se manim fa se manim wachi o dada minye bi kura na wache me koye ne sa de na me koye na aye de minye bi ba bia ma ubusa bo hu krom se me ma fampana ba bi kura ma obi ehu na obi ani wo be ka sa asem no e ko fampana na we wo ka 100 million sa dan ni nyina na 100 million na se dan ba ko pe do ba 100 million no o de dan nan ba ko bi aye 30 million no de ma na me da si oba de akra de na obusa maame o de enya wo a uzu se de na be ma obi aka se ne yire fa na chi o de enya wo de no maame hwe so be kai ni ma mienu ana me ensa bia be ma obi aka se ne yire fa na chi tane yire fa na chi ai de na be ma obi aka sa enya wo fa odon ne de ne kra yi case study wo die de na be ma ala ya aka se wo fa na chi me de minim se maazi adwuma na me kono no wo se ma fa na chi me ni ma de kuro de na da maazi wo ya maazi adwuma na ayo ba wo nyina wo fo mu kuna ji sa wa fa machi me so me ni ma de kura ma fa wachi ala ye we se maazi fo hye ne so na nko mu hu na obeta de ye 1 city kura ko mo fa nye ne 10 city bibi na wo mu na o se bibi na wo mu na me hwe se bi anka ko bi a wa because bemen fiti preko penka bibi sa dansa na no wa ka bibi a kire wo wo ya na no kure kakra bata ho meti we bibi anye me na makoka se oba me ware no ana oba me ne twempra wo fa bachi die ntia me jimi hutum se me mfa na enya ji a oji hutum o yanka se ye no kuro bibi na si ansa na be ma akasa so osusu se oba ma me na o kwa adwuma a o mantem me bantem o bantem e ba cho ai adwuma no aka che se jai eda e na o se wunyai kan chile mi se minyai on kan sa anchire o da e ba cho de bi afi udi ye nko yenim ebre okobo wa busuafo amane se ontumi ene wontena bio no efiri ho no e na aso o mfre no a oma me ba cho ai ndi se mum ye no mo da cheven ho no eyi na emienu ana dan na emienu na ho hye mu ana se ebomu se
ye wo mu ahodo ho bi wo ho a enipa ye kese a ho na bia kwan bia akora de bi weda be sensia ene mu de na te sei eye ni mi enu nko a ena ono no da hefa ho na enimu na me da ho ndi so ko dware wie na wo twam no da ho a wote ho a no aye dai semi twam ndi ya wo ngusungu ni so ono so ko dware wie na se o siesie no ho na se won so wo ba wo ye dai mi twam ndi ma wale yagu ana nwi wa wadwim agu mfiansia ne de so agu na mota so te dan edan ba agu enye se fie ba agu dan ba agu mo te dan ba agu katrai wusu obo akwa na yi na wu ampa na because kanka chembe ho bibi sabe nko ba ikodware a sani obeti tie for ge na otia no enam wo ho bibi wo enam wo ho enti nam we nyinaa na me mfa so wode ntoma sinimu keke na wo de eyi wo so akasa no wo so na so nam ho ko chemba ho se wo koziesie no ho a ka ba ma se be kan mo atwa hye ne so te se de jate chi adoa bi no we zo hwe na asem kanye den we na wo ye yi sisi no bi ono a tumi de ne ho ba be ka kire o se ma feel now say media me ho awu ho awu say afi ye hwe sisi a na afi motifie ba ko efie nu ana mote mu nyina mo da ba ko wo ha one se ti se wonchemu no mfa wo de ma se de efie mu nyina mo dia wontu ye no wagya wo no watitu a na asi fami de ma me wo ha one se e pa so o de dan na ma ha ya o ma me akura no su tifie o ma na dwuma nye aye wono ankasa ne ba e pa so eno so die be nti na o ma on hwe no usu se de nti a so woni ye gya wa ye se ni nko na bamra first kula chop money kula no ma no de nti a ene na bibi so ho ya sana o ma kula no se first no ma 10 cedi a day the whole day 10 cedi se okwa no di 10 cedi mienu ato ho no di ama no kopem sa de be chen akora ketwa no ofie sei 22 ede nti na wanfa na anko school de nti na wanhwe no utu se den me pa cha owie school okaka kire no wasi nyame beye na me de akora no ko maazi no obi ma na adwuma wakan no de so wakan ni nyina awie nya asa akwada no nani nso ne papa me pa cha me ma ne de o mom te sa tizene ni obu ni papa anka anya bi asa ne papa akora kaka e krobu akora wone ne ba ne kaka no o ko bi akwasi bra me enko one panyine no koye atigurete adwuma osi uniform de nti no osi uniform sesei akora ne se ne papa eniema oye ne kwa no so nani nyo de eniema no oye ne kwa so otwetwe mpana o se ono emfa na ho ode nkoye adwuma emfa ma obi ma ameni akora ne sifo ngoda na me ma me wo fie na wo kwotwe wa yi a adakrota for them so there be ma de ofa be ko ba akra gaye be ma de opa pe wie mu a me ma me wo fie ndi usika sei obo me ma me wo fie o me ma de ya ye so sa ne ma so ende sa akola ni nim ende ma me papa se ba so hu ni wo na wo ye na bon da bi e ba de oni banam na se wo koye sa line na obo be ma enkwala me ma na mutie me ma de ya mo so wo ba ne wo ba be ma ne nkwaye line na hwa de oba baka na me ne wonna no na be ma na wodi awale ne kula me di bi koto nanim ofiri kwa so ba se me ne wonna me di bi koto man nanim ade we di enkaye ma ne complaini e me ma ne complaini me yire ne me na so me ya me na wote ne kura me nye sa da wadi adru won say e bi opanu sam ne ayi so wonam kwa so ntinu de obi o ha okay send the adru comment na na be akra me da se okay mens me da se arofo ene ye benada adru benada se ya na adru hepa plus so da enti ene benai Dr. Ebenezer Ajiman, the Hepa Plus man. Enu no eyamiensa yawo Hepa Plus, Pavi and Plasmos. Na se enu miensa wei asem krope ene ya ye kande toso. Ye se
dwene wo nipadua na hoɔden ho kane na de aka nyinaa nso ɛyɛ mfasoɔ enti sɛ wodwene nipadua na hoɔden ho kane a onua da sɛ nie wawie ɛna wie Dr. Hepa Plus akɔ aba ɔpanyina ho te sɛ nyankopɔn adom bibia ɛbɔkɔ paa yɛde nyankopɔn ne ase yes ɛnɛ nso yɛ benada ɛnɛ yɛ da foforɔ awia yi asan hyia bio ɛbrɛ na wie du awia yi doctor to yɛn gyidie nana meda ase na Hepa Plus Pavi Plasmos no nyame adom adanseɛ no so baa na ɛba na ɛho abɛhia paa sɛ sisei no obia benya ne Hepa Plus Pavi Plasmos na ɔne n'abusua so atumi aboa nipadua ma nneɛma a ɛni sɛ ɛtena wedie nim no atumi afiri mu na wo ka ne sɛ ya obi bɛka sɛ o na se me ho nyɛ hye metinya me ya me nyare denti kra na hɛ sɛ me kɔtɔ Hepa Plus Pavi Plasmos na sisei yenuane na yɛdi no sɛ yɛgidi o sɛ yɛnyini o ha wo ho yɛyɛ didi monten so kra deɛ no deɛ yɛnka ɛna deɛ ɔno nso ɛka sɛ o me deɛ mentɔ duane wɔ abɔnten so mea na menoa me duane ɛwɔ fie no na nneɛma ne bi wɔ hɔ a yɛde hyɛ nuane no a wontumi mpɔmfoɔ ani nhunu wɔkɔ akɔnoa ɛwɔ wɔ fie ɛde apoison wo nipadua no na deɛ awia yɛn ne sɛ enkum yɛn prɛko ɛnyɛ sɛ wodi ya na sɛ akura duro wodi ya no wawu na nte saa ɛto ne bo ase na ɛde ɔhaw a ɛso aba onipadua ne so na de obetumi ayɛ de aboa wo ne wabusuafo empo ene ɔman Ghana ne sɛ ubenya dudu a ebetumi aboa nipadua na ama na yiyi efi ne nneɛma ni sɛ etene mu na dudu na yɛ kan no ene yɛ no Hepa Plus Pavi Plasmos nti emani je pa sɛ na doctor for nom necessary nom akyerɛkyerɛ for nom empo student nom mesrɛ ɔbaatan a wote menka enuo ne bo ɔnyɛ den 60 Ghana cedis ubenya miensa ni nyinaa bi na 60 Ghana cedis na maye ne sɛ anka wo wantumi kra no busumi ni nyinaa ode nom Hepa Plus 1 Pavi 1 Plasmos 1 me ka ne sei no miensa ni nyinaa na 60 cedis enti nka wo invest 60 Ghana cedis ama wo ni padua no sɛ wo ye ne sei a wa na boa wo na na fi sɛ yare ɛto kyɛw so a ɛde nneɛma bebree na ɛba sɛ obi wɔ hɔ no ma otie mi asɛbe ɔda diabetes aduro so obi da kumayare deɛ so obi da ulcer deɛ so obi kura to ase na twetwe no obi da painkiller bi so because ne ti ɛna edwa no obi mogyaduro bi na yɛde na to so efisɛ biri bia no mogyasɛm no ɔhaw ɛwɔ ho saafo ni nyinaa no sɛbe o da aduro so deɛ nanso obetumi aboa wo nipadua no ma nipadua na kenyan ne ho kakra na Hepa Plus Pavi Plasmos anka wano maduro awie no o de ma ho don hore 1 hour bi na no mo Hepa Plus Pavi Plasmos ya no pane anwumre na o de hwade good me number betumi afre doc menom ne sei me babi ebenom ne sei me nua bi kura nso yare we na etete no Hepa Plus Pavi Plasmos ebeboa no ana me numbers ne 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa amanonia 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye Hepa Plus Pavi ena Plasmos na ne bo ne nsesan sure ena sabio so okoba bi na obi de ma obo bi e wosoro so Otec FM de omo say sister cities miensa battle background center sa misre oboa ko ba bi foforo enu no ye pese obi enya so mfa so sure na sa anke betumi a ode no mame fa ne se o no ma Dr. Ben enya ne ho sei tam na etese yesusu ano
se edru baabi na oyese wo nkusku a wo ma metumi kura pa wa kyerɛw se koma me eye minti na wo ye nyini ye ne hu se nyeme ma me anam papa na ne ye koma no na saa ye nya ne kusku ne ma ye hu se Hepa Plus Pavi Plasmos no obi tie na ohun se me konom kra na Dr. Eben ne benya ne ho a na ene se nipa no mpa bibia na dwuma ye na ho odin te se Hepa Plus Pavi Plasmos no onome no na efise se nipa no anya dudo bi saa woni widie mu na otena ho saa se o menyare me ho nye hye hwe nya me bibia UK a enche se nipa no yare enti atwema kwa homa kwan yenye because ye disika na call health insurance ni akwa save life and nkwan so de ontumi fa bibia antoto enkwa ho na ne yenuane no koso a na ekumyen enyema ye home na nti enya wonwa se sabio ene ko bi momone ne kakukura no hwansna mpese bisi so dodo na dwen ko so hwansna na tu ne ho fo se okosi so yi edia no aho ye di insecticide spray so anka yenye nyi bai na de minim no se mafi abe na chi no ne yeso se ye de pam mafi na nkasa no eyaduru pam wansna no asai se pam no ye duro kra sign de maun ye kuku a ne ye di nso ogumi na ye punum good ye punum mafi ya na ye dey je pa na free so beti bayira ho mama ne ye di insecticide spray etumi spray si yem pese hwansna ebesi momone so na momone nya ni nuade edio eninti ni be se no ontumi nya wo ho hwe de obetumi ene se boawo ni padua we na entumi nyi ni emfrim enti na mani je se woni akane na omonye herbal oriented ene safo ni na onom Hepa Plus Pavi ena Plasmos na ade a me sansre ne se wo a wadwen se wo me de me nom Hepa Plus Pavi Plasmos na me ko pe dudo bi eno so aho identity se Hepa Plus Pavi Plasmos ene you should be very sure say sabe emfensu so aso nkobrew evi se ene haban ne tie no kra no wa hunu ba bia bete na haban ne nya problem ba bia esi ne problem yakobo so eni tina me to tosre se odie no mame se de na ye maame ne papa mu ka se kosuku mame no Hepa Plus Pavi Plasmos ene mensa da mensa yem se odie men tododo bosumi ni nyina hunu bo ma ho 60 cedis se de obi adwuma etua ne ka no de tua wo ni padua ne ka 60 Ghana Hepa Plus 1 Pavi 1 Plasmos 1 ye woni nsuo ne topaye mebi wo fi ho ma o mani free school ba o munya binom ba no o sukum se de na aka no to bi mane no na ono nso nya apomden efisi enuane emframa sometimes kro ye nsuo ne kra nso enye du ba bia ya na ho asem so mesre Hepa Plus Pavi Plasmos yemfanye edudu na emboa ni pedua no me numbers no mesrawo famaye dia wonti ase no yes e opese wuhunu no e don na frɛ na je obenom ne sei o yawe ne beboa na o de duro so ni ade me numbers is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye Hepa Plus Pavi ena Plasmos kojibinom Monica doctor onuada sani kojibinom na wojibinom a ebeboa wo wada me bro atede ayo dia aka ye ogidi anamo tu na onim asem woden so ne se odie ofre ye wantumi amam facha me na emu ba bi eton nuro bia ebi wo kodna ko pebi na won so genom na wo genom a ebeboa wo apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling
my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu mi pi ni menti ase me do. Tie, Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well being. Abusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nyina. A pin for about or more manufo. And kwada we nfie du mienu ka ho. Our pharmacist na Hepa shop. At phone frɛ 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 360 capsules. Yɛ ama nom ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi. Memma Dawood 360 capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna ɛtumi sɛ saborɔ nso ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi nom bio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wɔn na yɛ sɛ nansan a na wo complain wapɔso usisi ɛne adeɛ yi ebi na mede twitwi ya wuti si ye yo sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo memene 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free sɛ require mu enuom yenu enye na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu hye no so sɛ aduro yi nyema apemfo abatan a wɔn ma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu bebia ne afrɛ 0244886437 and 020-168-1717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa Future Life Smart Food bebo afei de aye abusuan kyemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food di abani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayi mu encrying wani Ghana Telecom University no your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that ho ban Owura bra dabia Sanopo, Ewio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama utimi, enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die yi bi. Nenso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Voter Drill Limited nkana Voter Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no how bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoye abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say wo mfidi kama wode adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heyey bi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Voter Drill Limited yi mi problem na solve
wo fa na se bre kwasi sika wo de money fra broche nyina wo de fa seche dumasi rural bank e ho na me gye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wo mo te bank in 1980 wo mo adwuma penti wo matre wo mo nkwaba mu wo mo anya branches maako enwotwe na wo manya eye 3 mobilization centers enso so aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wo mo di mu akotene eyi na wo mo nyuma pa wo mo eye no ebi enie wo mo gusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wo mo ye current account savings account susu account child account fixed deposit Western Union money transfer mobile money transfers interbank transfers USSD Momo from wallet to account and account to wallet Ghana Pay na afe yi swish wo mo eye bi ewo wo mo akache Saudi sikato Sechedumas Royal Bank branch bia obetima yi no wo mo branch bia oh sir ene emesu mi hiabosi am de betre madwuma mu na kwambe na mefo so amesa beka bi omoma salary workers loan public and private nyina commercial loans agric loans and a funeral loan omoma smart loans na no dia ye de ba abaye adwumayefo a omoje wo makatua efa controller and accountant general Sechedumas Rural Bank meni aje wo mo hyehyɛ no ho pa ne me hu mo achi akwan we omo headquarters no wo Sechedumas omo ban edwa no edwa nso omo wo main station omo ban GP RTU abrosa no Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edi nhwɛ ni mu Anwraga Onion Market no omo ban no pepepe aboabo omo wo asoase kwa no so hɔ post office no achi pɛ tafo omo wo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo wo bompata omo ban Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo ne nursing training college no na edi nhwɛ animu Asante Mampong municipal adidwai omo ban health center no chechere afija kwa bre omo ban police station no enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasu Rural Bank PLC the bank with the vision Adepawre ni krom hade wonkwa na wonim adepa no piaw unim entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mo kira kwantam na me ho preme oh Kumasi hadie ade hyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafoni adehye awiei yadamwase yakoya. Yasan babio aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dwumadie no ena wasugusu a utie ena awiei o heyen live. Na enawia yi awodadie mu nchi ankoma odide Belinda Echampon owo UCC Kumasi overseas branch enawia yi oba Belinda wenya afeko ede aka onfie ho na neye wawodadie yi wankasa wodofo papa bi Collins Adomako ya wo ye prosini wo kwa America nya ase ya Ose wasre nyankopon ni nhyira osre nyankopon na ho bambo osre ni nyinkyere ene ne nkwa hosan adepe wo wiase bia odoba nkoma nyankopon de bo wo ba asase isu bia no bebre senkan Belinda Echampon happy birthday to you nyankopon nhyira oba papa bi God bless you. And now we just gone by a Dr. Hepa Plus Dr. Ebenezer Ajimai onona ede Hepa Plus Pavi Plus mosono aba idwaso se ya me de woka say die onue ye bie kwan no akwanya no abetum se wo be ma homene so na wakwa akope enuom yense nyina bi Hepa Plus Pavi Plus mosono ye wo bia nsuo ene ye wo bia nso to paye na wanonom se be ye beboa ama onipadua no
ahoɔden no agina prane aminti number ni mu ma obio na frɛ unti bibia ase a one Dr. Eben nkasa number ne yɛ 0542 77 8572 ɛna 059 13 67 898 wanya saa number we no frɛsese ya dia wonti asie bia no ɛna wie doctor Ebenezer Ajamai papa de beje so ono be kasa dia wonti asie bia no obekiri mu nso dia mawo na wie Osipes Enterprise wono nso ye guy ono ye champion se base o perfumes ene slippers apapa baby onua ene wie mekamfo ama wo sa hana wo benya de pano preko eye Osipes Enterprise ene wie so do ho to Osipes ne yoma so a ene yoma nyina bedi aboa wo ene yoma nyina be wie yiye na de amawo ewie se ye perfumes apapa ena wo pa baby a wo benya original na ye papa egu ho a etija eye Osipes Enterprise aha ye wo brands bi te se Asad ye wo Polo ye wo Club Dunit ye wo Metlot any other perfume brands a wa hunu a eye papa egu ho a wa wote ase ena slippers nso ma ne mema ye wo brands bi te se Adidas ye wo Nike ye wo Gucci ye wo Hermes ye wo Versace ene dodo na enti na wi awutie mi ye ne a ne ekofa ye ne oma ba ye nioma no ne bode da fom enti na wie se wutie mi a bra betu bi koton eye papa bode da fom beto ne nkronko na wonso fa kodi udwuma ye wo Kumasi Kejetia Dubai inside ye wo Kejetia police station ne nchen pe ye number for further enquiries eye 0249 23 83 70 and 050 252 0634 unya fresa kuma we ya awiei oni Osipes Enterprise for bekasa na dia wonti asibia no ombechire mu nso dia mawo na awiei nanabi heba ono no de nanabi go heba mixture ene ne capsule so abedwa awiei se wo ye onipa dasani na wutie mi a entina ho man nemu yade enkofansu nsanso bebre mfamre wo wa wutie me se wo ye oba enemu yade ba ho aminu aba etena wo che wa hwe ya ede pass wo ba wo behu se nyese obekwa ayaresabia na sebe yade wo lab ni ehu ana ba ma bi no behia na no aka kire o sebe no da wie ye na de se na mi hu oba wo nemu yade tumi tena wo che enti oba wo ne me kasa sa ne o ma mebubo so wa hu bie no tutumrika na kope na bigo heba mixture ne capsules no eduro no eyensuo ne topaye ni nyina sha adaka krom sa wono nomo a ebeboa wo 1 oba a wote ho a wa wuhunu se oba mu ka pe eye baako fatu trim 2 wonam ho a wote sa asem mua bi ne nam wo widiem ensuo ka oni padua ne kora ne kankan na wo ho so san ya wo hene wo bedwu ho a onso de wo ho 2 ote wa wu se ensuo na egu no eninkapa oni be ma hia be ma ntumi ka kire se enka bone wo eto de bia wa munua ba wa wote se enka bone nso e wo ho nso ampa enem yade no ese nyomo etumi se usisi wona ma no wachia enem yade no etumi ma ni padua mu nyina ya wo ya enem yade no se wonyemo a etumi se nyinsen no enem yade no oba se wotumi wo akwada na wotumi ma akwada ne nso hawo enam wo nem yade ni nti ena wo yi nem yade nso to nkyane a se infections ya hodo a yetete ewo ye gyanan bia nem yaya yesiesie ye ho no edoso enti bema obai na nabi aduro yi de emane mpa wo ho aduro na adupa wo ya bema wa hu sese wo bema ekeka wo pe onso hutumi ya wo hene ensuo gu ho a na ho keka asemu abi ne nam widiem wo bema no fon a na efon etwekom sabe hu nyina gugu nsa wa wo hwade yi so a ensanini apoti bi ene sisi suyi kwame adinkra the legend na kan o se apoti tibeti wa wo hwensan ya eye de apotiti matinsa wo de etena ho konna kopena na bi na duro ni bi na wo di nsuo no ebe memmene to paye no se wo ye ne saa wo wie ye ma mo nse buo munye
mo amu ni pedua mu yaw mo nonom sa aduro we bi oba misi ba PFA pharmacy Coastal pharmacy apidanke ba dani heba Fredimens Kumase ha ubenya bi Fodwo heba wasante be kwai Mr. Oben ewo niwedu bi ase Constance Ankama pharmacy asifo sufo mu nyina mu benya bi na na bi number eye 0549 99 9253 0549 99 9253 unya fresa homa we ya ene na bi na ankasa beje so ono obekasa na obekire nsemu nso ede amawo ewie ya Bolivia Enterprise yenso ye wukumase he ya sofo line alignment hwa ye ne multi home ne dia nimhwe ya Bolivia ye ne di future life nuane no ye de sa yade ene oba be ma be na etie me na yade dane so ya saponi ma miti wa bisai o se why no how be dane so oh ati ase why kra na yade bi hano oh mumu why na woda ontumi nai ene Krobea minim babia ubetumi anya wa hoto future life nuane ya Bolivia fo akofa aba no adofo se wunya bidia wawie yese wo de wo yade tete wo no bra ye nchen be kirekire mu na fa kire yen ye bema wo aduane a esa ye duro na yama wakodi na wanyu ahoto die nti a ye de aduane ene sa yade no ahode nru ahodo ena ya twetwe ene ye de aye sa aduane enti se wonya kire wo yade no mu kire ne ma waduro ni bi na wodi a onuase ne atie bia no yade ne beko ye wo aduane a vitamins and minerals ahyemu matonjom ye wo de amino acids edum kono ne wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu ma enti wote wo twade be kire mu ne hunu see your future life zero future life oats future life protein future life smart fiber anamo tabella unya yene saa wawie odi abra Kumase he ya so fola he ya alignment ho no ye de multi home ne die nimhwe ye number e ye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 we to be hotel enso ya ho jebia ene oye bema ana oba na wo pe baabi adwedwo ho baabi a me kanfo amawo eye to be hotel we ya maya ho nyina kwaba aka kire mo se wo beda ha we frifie abefi papem muntie ahai ye kan so besha ha bibia bi wa ha makwa wade awie woni mu beje ha na bedi odi wo pe baabi aye se odi wa ho nyina ebeda beje ha na beyo kire se ahai ahobambo ye ni day and night 24/7 enti security de ejinam ena hai ye sawo restaurant wa ha enti ubedidi wa ha ya opa wumpie o sha ha opa wumpie ye TV ni nyina wo smart TVs air condition room wa ha ye room so no kama ena wo san da ha kra ne ye wa asomfo ebesom kama ye sawo ba enso wa ha de opese otwa bia no betumi atwa bi umpe we na apede to be hotel ewie me kamfo amawo onia beda ha dwodo ho kakra ai dwodo ho kakra ye wo Kumase ya ginyase he ya ginyase ye be Kumase high school ye number nie ebi apese ubuki ansa no aba ye number nie ye 0531 72 7417 0531 72 74 17 ena bia ope any other further enquiries aya ebi so a wo padwuma wo pese yemfa wadwuma frɛ yɛn kade obetumi aye ne yɛhwɛ sɛ vacancy nda hɔ a yɛmfa ma wo number ne yɛ 0244 37 4642 ena 0545 00 7950 unya fresa ma we ya to be hotel for ebeje so ya no be kasa ne ya kire nsemu nso de amawo na traditional Dr. Dawood opanyimi a ono ne Dawood Herbal Hospital ano papa no ni ene utie mi a yade ya onuada sani enti se yade bia beji ni padua na boso a ya keka wo ho emfa ho ni ba bia wakonante mesrewo
kuafo ho na wonko obi afuo mu a wo se wonko ani kuani na nso de bra Dr. Dawood ai na behwe ade wo behu se aduro wo ho aduro wo sehwi ni doctor no odoma nkoma kyeri nimde ya wo de san yade ene wo ye oba wo pa wo wachina pa bi achina pa wonya bra papa no be ye hwehwemu ode aduro be kan menua ba ebe pa ho ama wo ye be ma da fom bem wo ye ne hwienye yie amanfo fili enjoy wo the enjoyment no ntumi enjoy bi wo te ho so ye nipa onso enjoy uhu a say bra na papa ne mpagya ne ma wo na onso tumi enjoy bi na enjoyment ne de ede wati ase ebe pagya gina so kirebe wo de animu aye mre bra no problem wo be mre gina so ama wo se won so de no se prostate ne haw ni bi na abam wo ho na wanya kokoram wom anase ayekese ye de robe kotum nom ne ade a bra papa ne beboa wa muaduro amwanyu ahoto mo amode ye asikiri yade stroke nuduyei ana mo jabroso wo de nam yade no akote a wako enko ana hepatitis B ene hawo wo de ye ulcer anase fibroid oba etete koko ne hawo sasa bro ensuo tutoi ahotutuo wuni ahoto bra Dawood Herbal Hospital diama yaresa papa no be ye wedru ejeso krapa siwo enkane Metro FM junction ho na wunya si ho a wo doctor wie number ni nie o de bibia ni wo ya yira fresa number we say ya 0244886437 and 0201681717 o fresa ma we ya the traditional doctor papa no beje so pate ono be kasa enawiei na de wonti ase bia no me hye se obekirikire bu nso ede amawo awiei the man simple plus phones and accessories arofo papa no ofani o mapa ofani o mapa ene be ne wo kasa ebi awo wo Ghana ha eye wani suade hunu ne se opese wo ye bibi efri China ono ne simple plus aso ye wo Ghana ha no osa wo bi wo China man ni mu enti ade biara wo pese wo ye free China na wo de ba Ghana no wo de fa hoto simple plus so be ka se Krobea kan be ye ne correct no de abrawo na phone accessories a brand no de simple plus no onia se wunya yusu bia wo ya ho me charger me yusu eye simple plus de yibia wo hwe ni ti no ene na no ne ho a ya tre simple plus e de aguso se wo pe phone charger eye kama mengo tokoto nkwanchen fo de ni bi enya papa enkofu ya Nigeria fo ne nanamu no omu pia azani fake ni omankwa ne nkofre ton de namu na no me se mi ankasa mani ya gani asko mampo wo bi ato ayi power bank ena akwa bi ka kire say masa akwa nkofu we na no me to power bank bi free ba ko na nya papa o entu dia wo pa miemie so hwe wo mo pa yi ye se wato ye bia de isu a concrete pa ne yatwade ato ade nim wo to wo won se wo no nya Ghana ni nti wo to ade fon ene de ma ti me ka simple plus de ne ho asem kire wa ye ti ne dinini entu dia say iPhone chargers o pe Samsung phones de Android phone bia wo use bia no beto ho charger papa ni free simple plus ya mo pe power banks a ye original mo pe batteries a eye kama hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset ni nyina no beto simple plus de ni bi ye wo phone covers iPod ni protectors phone accessory bi a wo ye bia no simple plus de ro ne ye betu bi koton beto ne nkronko na fa kodu dwuma kumase wugina kajetia Dubai get2 ani mu ho a abrosane e wa de hyeman ho na ani udi ani mu hwe no frobla ne first floor simple plus aso ye kese wunya tra tena wono woton drinks ensuo ne drinks wunya tra ho na simple plus aso ye no ene to aso no de ebeyi ama no simple plus no egu ho ena oba kajetia enka ne ba bia na ho ye toilet dan ho no masala chi ne nche ho no simple plus waso ye kese ba akonso ho ne no manie je enchiremu bia no frɛ eye 0244 590374 ena 0241 709636 unya fresa homa we ya
Simple Plus ye beje so ensio toto awaba ensio muna na to seya weda ni munsu ye nyunu de munsu ye nyunu seya oda hwa na ho ye noko wati ase enti se oye bema na sebe enioma nkoyie ewo sini nanimu a ya wo ye mobbo agwa bi asem o kan wo si ye fufuei ene siwei entoa mienu ya paimu enam kakra kabi na dasui na daji amedi ko die eho ne asem no oya sa no asem ayo mobbo misrewo enti asasu heba center for won kubi heba pada na won de aba no ma men kamfo mfamawo ebe ma de wo ho a you should be that kesojaman always ready to go atiase na always ready to go you de ya na mitio abobaira de ya kapuma minokra mi waye mobbo mesrew enti na me ka kire wo se kubi heba powder na aba na ba o na ba se ba beboa wo be me weapon yourself for there pe bibi to ho na fa to ho na kubi heba powder no eno na eboa wo e wo sa akwa ne so wo de ekotobi na wanya bienu pe kube nsuo bi wo de wasore wa no pe bi no fa bi gum kanum na sepe wa de nkakrakra na ye na de kwadwuma ye ko anase wanya nsuo de bi a wo de sabi gum na wo de kanum na sepe wa de nkakrakra ana match bi beba sepe twen match no ni egu akeduru agoprama ne so a eso aye de ebe ma weapon yitwa na atwikom 2 minutes na zesi a wobo e ma nompe misrew oba de unini hia na nhia mu no ono oba no ono nso hu tumi sone no bia e ma ne ho ye fekama ye oba ne ho sone ne bia no oba abre wantem enti misrew be ma ayire mo abre wantem wate kubi heba powder sasu heba center for the abado obebo wo beto bi Otec 1029Fm Asem Beba Dabi for no obinya bi komisi aba ne breze rekwa wumrum ko Fredimens ne kolna ko Ashtown ko Fata drugstore wabu akwa ko Fodia station ho da bia da vi to aduane no ana o Fata drugstore ba ko won fensi adankwa ame ebe ru ma asore no obinya bi okwa abu akwa Oasis Plaza no de ye to no store se to no wom nyina no ko e ho nso obenya kubi eba pada no enso bi ho ko smade ba wo bo ase ana afodwo heba ho e wa Asante be kwai obenya bi ato ye number mi bibi ne na wonte ase a sofo asamo a wo no e na kubi heba powder the number is 0244 166602 and 0243 505775 out of 4 and there I would dear munchi ankoma udide lawyer bafo jawbonsu ehia lawyer bafo jawbonsu lawyer and when you afekwa kan wufie ho o was sorry and partners law firm ni mu ene when you afeko akan wufie ho yi berema yaw ye adwuma Otec FM ha oso wo fasa akonya we so na ya wa we show happy birthday osire nyankopon hira ma wate osire ni nimde e de mawo se nyankopon to wadwene ni mu o miemiem se be ya da ne da umre ni madwuma no ebekoso nyankopon hira no onye wiye happy birthday to you lawyer god bless you arofo krachi ayede na ba yanim ha kwabnansa alai mai engine room afreno na oneno akasa engine wo hote sai na me aduma kra krache kwabnansa ya wote bo ho Pentecost ya sore dan sade ho ababa we yasemi wafre de ho ade no aka akire yora na medase enchiatifo na ye moma kwa ba Asem Beba Dabi so enokre ye frɛ no e de tu nanim ono so kire ne onim e wo ho kakra kire ye na o kire se obeba na ye ne ye hia na ye kure yehu na ye ho beye no mobo ne ho beye yen mobo ana se yen na ye ho beye ne mobo ono no mo ho beye yen mobo okay if you say kwan amami di na faso no odwene ho nyeye efie na ye no kre na ne de ne yawo ewo mu ne se obekye fie no
na wɔde dan no ama maame ɛfa no nso afafa no wakɔfa bɛrima bɛtena fie hɔ paa deɛ ɛne nkagwa ɔnkyɛ na nkyɛkyina nti ɛne wɔde aba yi yɛmmoa no no ɔntɔn na ne yɛmfiri hɔ na obiara mfa ne kyɛfa ɛno ne nyina soɔ paa ɔmpɛ sɛ ɔbɛkyɛ ɔsɛ so ɔkyɛ fie na maame bɛkɔ akɔfa ne mpena bɛrima de aba bɛtena na ɔno nsi fie mmerɛ nsam fifire na bɛrima foforɔ ne mɛtena abra wɔno no te wa wɔn wuye ne n'ani hu wɔnte ase ne nte ase kyina nti wɔbɛsrɛ na yɛn kura yɛn mmoa no wɔntɔn na wɔmfa maame fama no ɔbaa bɛrima bɛyɛ na sɛ ɔkyɛ fie na ɔbɛkɔ akɔfa ne na ba bɛtena fie hɔ mepakyɛ minimo okay mesrɛ mo atiefoɔ ahoma ne so krache Francis Ansa aka Kwabena Ansa aka Alaye Man trotro driver boho bomso sasa na semo a wokaye no muntie kakra Bobo ka kire mumu san say sanya ni eni partner say business how many years ni pasa me no mempe pam no twa no bibia no mempe brebra mama ne ama kosi me na ejapade e na me so me obi a me ho aba mu so say mi ntimi nya yi opa afie no ye beton na wafa na part am so afam part because so me ba nya adwa me ne ma me tifie no na ono me ncha manfa ne yere okuru ma metena because me so ni mi nyanwi wori me say ne ma no ye ho mabro no so ne ma na odi wo mabro no because me just feel my own man phobia ukuru ma bi ma metena na so that me na kofa ama ayi problem aba so sir video oba be ka chem no usu ye be ma bi mutu no fo so ate the aka dey ni kwan so no su ye be ma bi mutu no fo cause best 4 years and me na me ye bibia ha adenti upia ukwa no anti wapia ukwa uti krom na we wadwum no so na mtem me di wo na adwum adwuma akobo ne oba wan ka kire mo mebo a wasi se waja na anu koma na busuafo na afi no ajapade no emre bi atwa mo no ka chense o de mensa e koma me mame o timi mare o de mensa te daga ma e kwa so anfansa na nko so busuafo no also the mensa kwa koma me mame jo da no mfanko so za nti de ono o kan o se wo ba ni me wo ba na hu me ba na se hu me ni ma wo be say yes no me trouble ajuma me ma ya me dia sisa eja be mi no me ya to greater devil so no ko obo ame a ke bi kura mpa ka abosa fa kamati abosa ya so e say me say e trotro me twi trotro sasa bom so so no kura obi ka kura me de no ko adwuma me de me man ka wa adwuma mu ne trotro ni say me meka enye ni go ase opani fere kura na say Nyankopon ya aduma adwada me ma to kra mo mame ene aka che o mame say so opani mani ya o fra no nka se me so bi a me ko ba bi a pipa bi aba ne se ne last ya no enu an da no yenche ye to mo kra mo pu ma me to na wapa yenche na do be fa on fa ne fanko enu an why Nyambo adwada be show eduma no fa no di why ke adwada duru a se Sunday duru a se man ko makura se ameba why anything na yama o da nemu no so ma mate adwada no fa no ndu why obi a wo dinja mebe so 4 years me po ya ye pio ana otie ai one na bi ti pim de obi bia onye yeah yo right tuni okay alaye man odno na okasa ye no ene ye benada enradwo ne bena no way yeah na ye free nura no de enura mami ba ye friend na wampeke ene ya friend na wampeke de mi say nyume na me hu ne call me friend no wanfa nti mi say wa sheda say pa ne de oma okay ewura utie asem no a krachi yi ka no a o say na oba ye no adwaman a wokobo ye ne de wanka ho asem ankyere wo ye nim ha sasemba ye nimu a ye nyina nipa ba akwa afa ye tie no kore ede na wokoye ye pa nti a ahye be ma no up till this time so me kwaye you afu ka ye na fe na makai say wo se die na maye no eye yam fun ye bibia na se me fun ye mu ene kita me asai kura
ama so obi frame a ebe kita mani be fita sei ebe kita me ama etimi di 3 days kra na ani ne nso enti se boni wo mitirim a me ba ye ne ba bi ono da no ana mbe plug phone no na me ja no ho na me wula me dem na mkodae phone ni nso we se we yi number bi wo mi phone so afre 99 enti number na me mpana no me so me wale wo be si nne ye benya 30 years me kuro ma ye kura ngo bi da me busua ni gina ho kura wunim no mi phone so number ho bia ni ho e wo mi phone so kama busuafo mi ankasa mi ma me mansa wanya ne ba bi ko nansen ne ba be ma apetiri wui wo bile ye sika ma medi akwa yie chese sika ne beba ebeba wan fa ma me so me bag so me mansa ba ko shemechi me fa fom ne ko mi kurum mi duru ya na me je me nana ba ko fun na me se ko black bla fa wo fun yi ma me nye ko na me kunu si wo sendi esika ato sabile me fun ne kita me nye na kwabena edi ne fun ma me de frɛ wasese wagye wo mpene fun na wo de afrɛ me de esika ne me na nsende ma no me na nsende ma ampanyam pa wan sendi sika no mi ko nsupa wan kasa wo nua ba edan ho ni nua ba ma na adwuma no hye ne nsa na ye ko nsupa no mi ko nsupa no se wakodi sirem ba bi hokora na bla na ko wale ye esu wo twansuo ko na gya afia na dwoble na bla na flame na plains na dwoble se ya wo flame ye no se abawa makodi ba bi onti adwuma no e ma so enti gisa me bansa na mse na o ma de enche me no woda kete so na wo frɛ ye me gyafu no koto ho e de ato ho kopra wo yi number no afle ni pa ko no wo se bla eye mi o plains zetanua o se ti me play wie ya me ba ya mbe fa fun no na mse bla plains e fi na ko na frɛ ma na dwose abiem wo se he adwene be na wukunu dwen fa wo ho unim se wa frɛ me na mse se de wa wo frɛ na adwene de e wa so o fa fun no wa fa yi number na frɛ o fa ye nso na nye nipa bonini e na frɛ me eno ni yedi mi no yedi mi nyina no eno no ma wale u film la tentene akolanya 31 years untwante mansi wo ensi mi kuro mu da sem asama to me na wudi machi da unko bi da na we number 39 29 afre 99 afre wo fun so umpana ni nipa koro ahyawe ni ba tutu ni ba tesawo enti me pon adwuma na me ba ni sia me kan no se ma akoka kire da we station say anim guase na wodi gu no onya isa ade no na unim pena bia afa mi duru fie na odeketa se ho no woda ho sa ahyawe ni ba tutu ni ba oso be ka kire mi station ho sa wo mpana na me se meme hama mpana na me fae no oso hu no se wo nie minie mpana be na wo ka che ti akora ni me frɛ ne phone so no wo ba no wo se ma oboa na da no waboa na me ka kire ne se anim guase na wo gu no onya na wuni mpena bia ogu mani ma se pacha ma walu besi ne mpena be na mafa wo gina wo se dwaman na me ko boye no wa hwe ya me kofia etokusu ya fresu ya popondua enru ho oi enru ho they say ose akola ya se wo chefie na tobo ebia ahon kra de wa ve bia ma obekọ akofa ukuna ba betena ho enti ene ete sa de a yemwa no mane nton me so me nton me che no mfa wo chefa e wuska ni mu mfa ma oma asa ko bia se mo ka se me na me moa o ma unya kuma se fie ye nton na me mfa chefa ma o woni me kon ya no start sa de ne se obe chefie na de me de ama me amekwa akọ de me kuna ba fie wo de ene won chefie no obeton me so me nim pena bi me ni obi a me ko wale ne de na ba fie ho na de me kura fie no me je me de ne me de ma me ma fie ho kura me ntana ho okay atiefo asem ni nie oba de achia me wa ha fa wadwa na ye hwade bi miano me ma wo kwan a won kasa ade we ya na me ma ye honfom so ebina alai oye no se oye bema
na wakɔ ware baa na bɛɛma ɔse wompɛ baa ne bio ɛsɛ ɔbɛɛ yi sɛ mfie nsia sɛ mfie nan ɔno da ne baabi wo da wo baabi baa yi chimba ho ɛna ɔno da chimba na wo da ho sɛbe ɛnka wo koraa sɛ kɔɔbaa ne ho me se ɛntɔkwa baa wadeɛ mu a kwan a wafɔ fa so tiesie wɔn ntam ntɔ ɛyɛ very funny ɛyɛ too funny even to da ka de kyerɛ me kwan a mo fa so a mo siesie wɔn ntam yɛmo mo hyɛ dɛm na sɛ ɔyɛ yi na ya mohu baako tumi tokye baako te sɛ deɛ gyata akyi adoa no mohu ayɛ na nti ɛyɛ yi na anaba na ɔsɛ ɛyɛ yi na woka sɛ ɔsɛ yɛ sɛ wo nso ka ne nyinaa na ɛkɔ so ɛyɛ yi na nso ka sɛ na yɛ sɛ ɔde ɛnyɛ hwee ɛmka saa wodeɛ nya wotrɛ mpa kyɛw ɔnsa yɛsa deɛ ndeɛ mɛnka biom ɔnsɛ yɛsa na wo sɛ makoma sɛ yɛa o ne yɛsiesie case close na sɛ etumi travel to this extent deɛ na ehu enti efiri bra awura bɛɛma ne kɔ kwan so baa yɛ a woyɛ wadwen sɛ nka wo kɔ ne ho na wɔka kyerɛ wo sɛ ne bɛɛma awuo no efiri saa abrɛ no wɔne wo nhyia bio ɛne ɛsɛ wu nso ampa wo anaa na wa confirm ahu sɛ wu a na enwu yi ɛne ɛwɔ hwɛ enti wo nkɔ ne nkyɛn so okay enti o ware oba na sesei otew so enti yɛkan wo alaye abaya we wotew so na bibi si ye nti na ebi abedwire se na busuafo ye gentle na bibi si na hwade se wo kɔgye oba wa abusua ho na wontumi nware ne biewu a yɛde ne kɔ yɛse awade egu nkuro yahwɛ ne yaka kyerɛ wo ebia sei kwabrane wo beti ase ana wo besre so a ne kyefa wo de ama no mo wo magyapade a obi atini ba bia me ahu se abaya ne nte wo tibio na wo de wo mfa ne nkoi twɛn ma bibi nsi na hwade you go see se abusua no wo mo ye awowa ebro ewo wo no mo ano na de wo ye nti ene ebi o mate din wo mo hwew afei tuwo alaye wa disadvantage say amamre bia ni ho a ekire se abaya we wagya no ti yekan kwabnane nyame mfa saa mawu nenne wo alaye wo da ho a abaya we de be ye ukuna because munya awade enti ye ono ne ma ene be take full control of seja padie we na wo ka se ena mi nya no me ncha me ya me ne entona won fare chefa ne ade no onu na be take obedi kuna frisa mamre kwa so no wunya no on fa ne nkoma na busua enti onu na bedi kuna enti se basa onu na be take control of the house Ghana me mo so de wa wadiem umbusa emu obi nka nkyerɛ so oba na bedi nkia wu da bia de kan se be ma na bedi nkia wu na wo de akwaso yi se ne oba yi tie yi oba no kama body a wati hoi na da bia wode nam wani so pressure nko anti alaye wo be wuntam pressure nko anti o wo be wuntam e basa manu sisumuna so we ni e ba bem na bedi kuna enti e basa wo sama akora da ho a na ne wura ho gezam kazam agya no ade na busiafo samra di kuna efie na wo ka ho asem no ono ne ne man na e be gia boso ti se wote ho na sebe ye ka asem kyerɛ wo na wo hunu kwampa wo de befa so na wa wanya wasomdua ebe na ma wade so be mo akontem okay ma bedwafo ebebem ewo asemi ho na wi da Sebre Herbal and Research Center for onum pa onum de aba edwaso no senka wu nya bi na wu use a bema oba enke beboa wo ye wo da Sebre Imuplex capsules eno de boa ma mogya di atrentwe furu sane kama ewo nipadua ni mu wow tissues are worn out ana adamage nipadua na ho de kofom enti ama yade bia tumi free baabia be bɔhwe ho se ne ope bia
se wunya da sebre imu plus capsules a ebedi wa kagina mu se wo ye bema ana oba wa hu se wa ye mre pa wo mpam se ne pakase won kase nioma nkoye wo mpam se wunya da sebre imu plus capsules bi na se wo no mo ebeboa wo afi wo ba wo homonsa aye basanti ama wontumi nwohwe nonnom se duro we bi nansiesie na wo a wo pe no won san kanentam wo ye adwumaden ya wo tese kakra bi no akoma ebo na wa bre tititi na wontimu twetwon wa ye mremremre wunya da sebre imu plus capsules na so no no mo a eduro ne ye pa na beboa wo nso ya wonimia da sebre heba mixture eno de se we ba na be ma no akote na mu yade bi na wako a enko waduro nie wuyo bi adwonso tumi ta wa yase to de bi abebra no akyem na keto bi aba ensuo kan nipadua na ho ye omre wo ho ye ohene wo ye oba sebe wo mens no entumi flow ye ya no ayase ye wo ja me pa chaw se wunya da sebre heba mixture no bi na wo no mo a ebedi wa kagina mu na da sebre blood tonic ne de wa wote se wakoma kasa kyerɛw wonam ebo epim wo so te se de asase wo so na asie no ho kyiri wo wanim nyina ya wo ya wanum ato awuntumi ne di wonam wa wo ho kyerɛw pedase bre blood tonic na nonom se nka betumi anke nuom yensen ka bom nanom wate bra wo teka fimfia benyam yensen nyina bi ba bi eto nuo bia wo de okwa ka se me pedase bre nuom yensen nyina bi na bibi ne wokɔ na wanya bia ye number ni frɛ yen ɛyɛ 0535 01 0442 0535 01 0442 frɛ sa number wi na wone da sebrɛfo enso enkasa ɛwie 3p garlic mixture ne nso ɛyɛ dura pi wakna kyerɛ hetefo ɛna de aba edwa so na sɛ duro wei sɛ wunya bi na so nipa dasani ononom eto de bia all the time ya we feel very weak woni pedua mu wapone waposo na ye wo ya na wa ye mre o pressure ba bia ne na monye o cholesterol wo soro immune system ne mfanshin ye ti yade abobo basa to de bia sasabro ahututuo utumi kura ahoho no mesrewo pe 3p garlic mixture eduro ni bi na nonom na wono nomo a ebeboa wo ye kan oba misie ba kolnag dani eba eni ba bi etonu bi abenya bi edro we natural garlic wom enti so ono mo eboa me muja di efurusa ne enti da sori ahode mu wate ye number ye 0248 928824 ena 020 100 0021 we Volta Drill Limited yensuo nie arofoni ade hye ye die yetunsuo yetunsuo wutie mi enei akwanya no aba ma one se obekeka wo ho ensu papa a wo pa tuo wo fie hono ye ne ebe ye ho adwuma ne ye de ama wo ye ne ye wanim difo enim nsuo ni tu ye ne ye wo mfidi a ye de tu nsupa enya nsuo ni nsuo ne de ya bone asase ni mu na yakwa asase na yase ya bone bo na ebutu so no ne ye wura na se ya twi nsukro nye de ama wo eno ni nsuo enti wo fie ho wo wadwuma bu ho wo land property de so ana nsuo adwuma kora na apese o ya ma Volta Drill for mra no meye se adwuma no ma o metu nsu papa no emfa ma wate se wo nso ye obi na bia wa man kwanchenfo bia betuna problem abamu a for Volta Drill for na wo no metu nsu papa no wonsiesie ne kama ema nye papa mfa ma wo be kuma se ahojo da aban a ye main office ne wa ha okosunwan tachiman ne do ma nyina nso a ye won korabata ho ye number eye 0244 299 520 and 0266 43 2210 Fresa homa we na woni Volta Drill Limited for enkasa na de wonte asibia ne na wie wonum nkyiremu nsomfama na na wie Awurade fie Herbal Center Dr. Amankwa ne da no oba kronumbo sie Red Park a eho na papa ne wo na papa wo si ba bi atokro da wo ni padua mu bia no eduro bewura na akwa akoyem adwuma enti ena wie se wo ye obi a wanya tiyade a wo de aduro be fa hwenim ni wanum no de yi sa tiyade na firi so so ye obi a wanya enam yade a wako abre empane ekotwi wawowo ni nyina nkosi aga be Awurade fie ha wo de mu jabroso wo de ye twere yade Taford wana osa stroke adwojo ana wuntiri twetwen wa ye mrempam ana waka awo na wo pe wo mensese nso nye o bra
na Dr. Amankwa womo ewo awurade fie Herbal Center ha wate doctor number 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 fresa homa wi na wone awurade fie Herbal Center doctor no enkasa sisi ya ena wi Vim champagne energy drink no enu nso odwa so na Trillium Industrial Limited for na akofa sa drink we di aba drink ni hyeye papa me pa chawo se wunya Vim champagne energy drink bi na sa wo ba e instant boost enti wutie me dwumadie bi a wudie on pesa ase be ye da na amanfo be die hurusie ye be dia sa ye be gye ni na ye very memorable event ya Vim champagne energy drink and afa ko dwumadie na ase say ye wedding party bi na wo hosti ni padomo a wo to nsafre wo no ma Vim champagne energy drink brem onso adwuma ya wo ye wu na mawiam adwuma ni ye adwuma den ya na wa bre ate ase pe Vim champagne energy drink nom every sip e ma Vim no o twi bia gu minimum na akọ nipadua mu no e ma vigor no e ma vitality no e ma oni wankasa moment Vim champagne energy drink enti ura store ho supermarket ho ma me no ton drinks no ma ati na pokuya ewie ma me nchia o ton Vim champagne energy drink ni bi e wa chamfo first floor ha yankupo nhyira pa wate Trillium for nso number 0322 19 0877 0322 19 0877 obefre one ye bekasa ni akire nsemu nso de amawo na grow fine herbal tonic no aduro na wo benya bia bobwa ebeboa wo se wo ye oba wo ye bema eduru anadwo wuntumi na ya na wa ye mre obeda asore no wa tumi se nipaduam ya wo ya me pa cha wonu mu ato to de bia titritiye oba ba me kanfu grow fine herbal tonic de amawu nonom wate nonom eduro ne ye wanimu aye huya wani asifita enkoye hweye nu anwo nonom grow fine herbal tonic wate ma sebe mo haw ewo mu nsabu ho ohaw bia wo de ne maye obi same de ne badako na twa obi nso de ne oseme de ne ba babroso obi nso same de no de anitum eno ni nyina anye issue bia wo menses wo bia no nonom grow fine de duro ne be ye fine eye kama wo nyare a onunum sa duro we bia boni padua na hode ho ban grow fine herbal tonic ene wo grow fine ointment nso oya biara a wotie wo ni padua ni mu usisi wakiri bremo ukotodwe wapo ne waposo fa grow fine herbal ointment bi fatwitwi wo de fada ne unku na hwese de make emeboa ye ni padua ne ho adwuma mo oya obi afiri ni padua ni mu oba PFA pharmacy wo Tafuni road abenya bi na akọ Misty Herbal Holenac oba Dani Herbal Apidank onu nyina wo murum ha ubenya bi oko Costa Pharmacy kejeti apampas obi ho habme wa asafo pole ho ehonso bi ho esreso oko Kriske ho a ubenya bi Edu Park Pharmacy wa tonsu Tenatet Herbal usofo line Smart Herbal oboase ba bi etonu obi a ode oka kase mi pe grow fine herbal tonic ene ne ointment wewie Dr. Grow Fine ni number ni digital herbal for 0244 59 6532 0244 59 65 32 oba de chia me akra amecha ene kwabanansa alai mai o masemi ayo akra yenchia yetifu nyina alai mai eze de su twitrotro ai osi no kra na kwala wo kire na adwuma na wo de pe ka ma no akra no na ne trotro enu otwi na we kura anya nim gu asesem ono ane kaaye osi aye de de ono ane shuban yo eye no obi osi na ayi ewu de na oye ma so first na nya wa na okan first na no otwi ka no yo ono si medwaman so ono so boy adwaman be medwan boy adwaman enye hwe be ma boy adwaman ma kwache no andi enye hwe afitire balanda so obo time na na eko no ya ma mi na ha me yo kwache so balanda so so no oba eta so so ala etie wo wasem ka na wo se oba na obeka eno ne hia me pa efise ye nyina ye mema ni bi se ye no kre se awrai
wo fa wachi na onya approve a wachi tae bi wo ho a yeso ye de beta wachiri nti wo so oba na beka fi se menkasa ye no kore de na so ye bo ne ni wie no ma me yebisa ne nsem bebre no wo se won kai hwe wonya hwe afi de ye ya ne se afi de wakai an eye nti ala ye wo nsem ka na bra na beka na ade ba ko ameka kire mema nyina so ne se woni oba te wo na apese ugyae no a awade sise ye nya nhye bi wenkane no na Christopher Krasi de nyame aka bo na wo mo ahu se nya ni nyina na ya na ye nyame aka bo mu nti ya na ye ntae enye nti wo mkra no dodo na ate ase ne sa ne nti no mesre se wo ye bema na apese ugyae wo yira ya fa kwan paso ne jai no kwan paso sebe ya emfa nimgu ase ema ade a wugina so die jai wo ba se eyadwaman nko a dia wo se wonya ne di adanse ye trodo se oba no abodwaman efisa ade kese ba ko etimi gina so di jai oba no na mom ekoye yese so dia wagu oba no anim ase awade guo ni nyina echi no abusua no kura betimi ni wadi wentimi anya proof se oba abodwaman na ade wa no kokasa ade to no so jai no na ye hwehwemu na nte sa abusua ni timi sama won panifu ani makura me da ase. Okay. Nana bi akura me joso me pa cha na wumpom ye ho adum ye da ye ho ase ene ye benada na ebnada nso de ye nana bi da sebe ye si yenya asuo buru de se ye nipa be firi kokwa be ye fita pa de ensi ye namo na sebe yenya se ye bepe ba bi awura na ye de ajejeji ye ni nso die ade a ye frɛ ne namu yade pa sɛ to obitwa de to obitwa na rokra de ukotore so kra na wo befa utumi asa infection no titiri ni anu ma wo kodwonso no obi adwonso na wo ho a na wafa enti ndie wo baabi ha very good obi on fa bada ya maba ma hwe onya how good ene wa bei ye nim sɛ wo de nana bigo herbal mixture ene ne capsules adura ye de ni nsuo no memene ne topa ye no eye wo na ade aba na ebo adasa me se mi ankasa mani ya gani mi hunu obi ena wie ye hie ka bibi che yo na meda wase na ma che wadiefo adofo na bi me de nchia soronko emam na obi beka se ho ane na bi ye obi a ya wotete habai na ne habai a won so wotete no ya na ye ka no se uko magazine da ho kakaka ni nyina no obi a wo adwuma wo ye expert wo na me de ye enam yade ndem ye expert se ndem yade ha wo atena wo so ache wako na wo se entumi nko no tie me adron dindi na bi go heba mixture na adron no e 2 in 1 wo to topa ye him na de ezuo no benom topa ye no adopa ne anwumre enam yade bia atena wo so onuma min kanche ose ebrenase ekumumwa no infection mwa na nkasa enti wutiemi a adundi di na bi abusu wo dwaso ba bi a wote wo mantem ho no enye adura ho odin enti misraw bema ya wo bema ensuo pinsu ankasa bema bu ha wodwunso wi a tise wo de banage ana hanki banage ni bema no pinsu te se mpompo apai no eye haw obo so no die agunsa ensa no ho apiepie ya kese ensu pie firi ne bema ho ankasa obi oso ensa me he ebeye ne hini obedwi saa obabi oso amana himfie no aye kese oni bema hia oni atenka oba so omuade pa ankasa no be oba oni atenka because oni mu faso a wonye firi bema so disaba no ya na di buo wo fom ntimi sraw oba so wadi buo foma be ma so wonye obi a obekokro nkakra bi a na waka ho ntimi sraw utiemi a adrodi di na bi oba ya infection ha be ma infection ha wo oba wo ho den ma wo wunyinsen na asai obi so wanyinsen di ayade na mankwala no enkwala ni nyina fie bi wo ho a enna ne agya ene mofra no obi adware wi a no keka no utiemi a monkonom na bi go heba mix ni bi na bi mi de namba no mamo na ya to anko matwetwe so me number na 0549 99 92 53 0549 99 92 53 bia infection hawo nam di number we atum from mo no de fa
me so frɛ fidie so a frɛ me na me wa ha me de na yem sei no ya na yem sere obi timi frɛ na bi me de na atena me so ache ndu susu sɛ duro no bɛboa me na papa banche untimi nkase ya na asɛ ngeje so noa kɔtɔ aduro na nom hwɛ ade man ba ko onum aduro no bɛ na kakra no wa frɛ me wose papa wo ye no kwafo mehu sɛ waduro no mehu sɛ ya de we waduro wose mpane a wawo no wose timi de mpane fa ni ntrim de ne wonye ye enso so still ano brasia na asa pija ano brasia na asa pija onum aduro wei ende wose okɔ check ye no doctor na se bibia afiri ni system no wow enti mesrawo obi bɛka sɛ me dwamanum me yabo na ade me se kɔ ne kɔ sohwe sɛ me yatrofo a obɛfrɛ me ka no kra so a obɛfrɛ adai enduo dɔso nanso so de minim na me ka kyɛw sɛ adura betim aboa wo na na bi go here ba meksha good o man temu a wote no ba bi a wo bia no unya bi mesraw oba wo menses entumi ma 2-3 years was me menses mara na besi day so wan hweni ya wo de time no de wadwan yo say wo to padia che say gibusu me se wo ho ansa na ibikura aye yira sa afie se wo ho eye how man wanya obi aso mu no wo peba ana se wo pe sa nipa ne peba no na eba ma no na afie wo na mo mpaebo so wenya fie na eye wo wenya obi na eye wo wan hwe wo mensisi ya wa wo ho ye den etimsro nom na nabi na hohoro wa wodie nim wa hohoro ahemfie adura wo nom fo wanum na yi efiri wo baase oba wo nom ne sensuo ni ba sister ba ko wose na nabi ensuo guogu me no sese me nom ye nam se an aduro no de bia wutiem radio so na me se eti se wode nam atoja so na enam no eja na ebo no na saade ye wo mu no echi nkakran ebechi ama wanya nam papa no afi wono ahu se yes ye kam ma afi de wono adi mu akontre wo se de ohoro na se kura se bene nsa ba akokora nko ho aye soft aye kama to ba de me se be ma bie no wo pe kwankese ye pe kwan hia enu na konkwam sa na twere no kora ka nti wo ba se bi wase bia mesro no na bi ni bi ebe krosu ho ama ho aye kama be ma ba ho a me se busia kro bebo no de ayo ho ade good to kwasem tina na bi me se me sa de me number na to mframam number na 0549 99 92 53 0549 53 junso mu yade be ma wanya prostate ada se wo junso ekamu ana se wo junso bebri numbi ede bia me kam se na mu yade bia no wo no ma wo partner ene enom nana se ba akofo konom a unye hwe ebe kobat ebe saba za wo de akoto bank ni wo be san akofa wa sevu be sa kwa koyi nti me se wo no ho kani obi a wo ne di mpam gro na ya na chese ya ahomte se wo be frɛ obi be frɛ na obusan se wa ware wasi da bi o nti wundi girl wasan ame ne girl bi ne wo ho de nam se na ya de ne ya oba no ne da nti me srɛ enye sa wa chese me se mani binum oba ne binum ansa chese obo ona se wa anya fast dem busa mi na busa se wa ware to ka se da bi na ka se ne wo nkwa wono ma won se wa mbo wa ha no o wi asa akote mo jise onunu no afi o se ame ne obi de te ho nti me sra wonu obi te ho a onye ne wade akura mani bi no yade ne ya be ma fon a de ka keto a wa hwe ya woni nyi wi ase aba ye da na no me ai kan sai wo wura ye obedi adansie ai wo tware be ma party atofo so e de kire ye na kwa nso so ne be ma no modu enso onya yade no e twekoi e fon no wo se wonom ya eye kama no after no na odu se yes aworo kama obi o hwa ne be ma ne sure ahono odim fa sapokora nto ho wuni a wutie mi apa konmadu ni bi ne hwa de be se bla man ba ko wo se ne be ma no tweko na kaka kra bi ne hwa na kase wo se ye ne ya onumadu ni bi no wona me kase wo bompa ye ma me wala bekim wo ye esirimuni okay kramoni wo bompa ye ma me pa ma me se empa ye wo ma me no tire kura bo me amimu he na ni age wanya mfaso pa yes enti mi sira wadefo me di baabi bi wo no betutudwa fato baabi kakra na ye na minim no me di tutudwa na se baabi sa ben wa
no wa akọ no akọ tobi atufo no de won wo tu dodo enko PFA ewo Tafuni road ho na top amazing eso wo Tafo Methodist asonda no ho hwa apidank ewo mrom Misty Heba ewo mrom Dani Heba omunyina wo faako Korenak ewo Ashton Main Street Fred Mens ewo Kewo Habme ewo Asafo pore honoma Coastal Pharmacy ewo Pampa so kageti ya honom adum uko Promise Heba unya bi Sofola uko Tenatet Heba unya bi Abrepon Junction Amseba unya bi Tech Junction KK Pharmacy ubenya bi ena asokore mampon amani K Pharmacy asokore mampon Boy Filling Station e wo hono asona ba Boy Filling Station ho room ho na pharmacy ne ho ena abuabu Ramatu 31st market ho ubenya bi abuabu number 2 Tofik Masalachi Tepa Adumura ubenya bi Tepa Mr Michael ya won so ben mekom no ho so ubenya bi go so ja Heba ubenya bi go so Geomat Pharmacy bi ho honom embem Rita Heba Kunsu Mr Amwa ne drugstore ho ubenya bi ho bekwai ukofodwo ho a ubenya bi oboase Smart Heba ubenya bi bogoso Unique Heba ena anwuraga janshi ejamwako woni anwurafo no asore no ena ye opposite ukọ ho bi ho abua kwa Oasis Otec FM efie ha yete kasei ubahase ya ubenya bi ha ena new adubiase Mr Obin ene Antiama ho so ukọ ho a ubenya bi babia ni afa Heba wo Jehovah Witness for junction so se hwi babia ni afa Heba wo Jehovah Witness junction so ho ukọ ho ubenya bi ho ena Monaco Junction atonsu Monaco Junction wa drugstore bi so ukọ ho ebi ho no Macro Junction Mamiedu San Heba Clinic ho so ukọ ho abenya bi Korango Living Home Heba wo police station de chi wo timba mu ho ukọ ho obenya bi so amekasa Branca Pharmacy UGC Brema UGC Asabre Junction ana Asafo post office ho also so Joy Root Pharmacy ukọ ho so a na nabi enu no bi ho tin nabi number no mensan fama moye number no ye 0549 99 53 0549 99 53 nana betawase na mebusa wompacho obananko wote wahwese wo Nigeria no ho asem so gosi se ya tunefo amanate ase sese de obepega nani enti sese ade oguso pega nani unim na metie program yi ofie na maami bo tano so din techima tano so be maami wo sisi a oh wow bi fra komada na ye busua no ebi wo tano so wow ti maami ka tano so no na mu tano so ai e ben techima wo fri techima na wo fri ho na go tade so te hansu na to no akọ techima ti mi maami wo tano so ho na ho nom no bo bi ho no ye fe na olete asema ya esi wo ha no olete no so won fa abada wa don to se enye sika pa na boys no kope oba ma no tu mpa oba ma no no jeans ka to oba ne de no woni badwuma nani so be ma de no woni ba bia kwada ene o mo kire ne se e bo ho ndu kwa ti se oba no fu ma ase ho ene wo ko hwe kwai ene oba no kire ne kwai no wonso wo kasa bia wote na hwene se wo horo se kakra wote na hwene se afi ne ho to no wie no wo ba ya no wa ko boys no wo na hwene se ala sie na hwene se mo ya fon na hwene se bo no to ho na hwene se mo se bo soro ho no ebinie si na no yo bese aye bi kase e bo no to ho se bo no to ho na hwene se mo se bo soro ho no nana yeah that's it arofo so no bi ho yagopo ne yebo afo yakwa ami alaye mano second chance na kachre ne se enura na nkese se ye ne obey ehia obey one na bobra awade no enwui mo ba panyini wo mfie aduasa ne akire se wo mpe obey bi ewu a se bi ono wote hei abaya ahofe totontoton kama se wo na sebe wo mpe bi ewu a janu no hu sesese wode ne ho sesese wotede te na afei ne chefa wode japade ni mu no fa ne de ma no no obi antena ne baby ene ese ne wo kai okay
ona wo se wontumi obeka akɔfa be ma abetena ho ani ahu anye tan entiye nton ene ebeka de wode agye no ebi awura obetumi kura atua no aka se metua wo fa ma to free bi fie ene abeye media sente saa nso a wontumi nka nkyere ne se ne chefa ono nton kyeso ono ate ase se me meton de nton na ye nyina ye ncheska no nti ka kyere no sese bi asem wei ense se ye na akotwe ene akoba awe ye akire bi e de asem beba na emom se de wo kani se wa amade a asem beba de bituo no e beto fa ni hye fiada mame yo alaye yansa o chiame anim na asem ota kan se na wali wasuma minim se trotro wa bia omutie nti mutie so ma mutie so mon kan kire no e na bo hofo no nya mutie nyina se de na Krobea se no ene ye benada eda fiada anapa no kono pepepe alaye ehia wo fia da se buru awura ko open year obre na nyame boa na sesitede saa ne be ya wanya aba ha ne de waba ekoye saa ye beto asem beba de betuo no na yehunu de obi free soro ho aba wate good and now we are such a Dumasi Rural Bank PLC for yankopon hyiramo na onye mo kese and se wo pe bank papa na onena dilia such a Dumasi Rural Bank PLC onom na what track record no bank iba yemfinhia aduana nsie nie still providing solid rural banking services ewo Ghana ha baby o current account corporate account o savings account susu account me bada achi account fixed deposit no interest rate ne kama money transfer bia yeye na oni edi dwa na wakwa ahunchiri mu no ye bobo besia ma de atre wadwuma mu hwehwe ya wo se Dumasi ye headquarters ne wo ho ene ye branch nso wo ho a ye wodwum ho a adwura ye be GPLT for dano kwa abri Kenya ase ye wa abrosan ase ho anwonaga ye wo je ne dwum ho abo ye wo post office na chi tafo ye be crab 600 adum ye wo boss FM akiri ho ena muzungu ye wo second station ye wa anyina su chechere ene adidwan mobilization centers wo ho oni ani dwa na mfasopa na abenya ye number ye 050 168 2737 ena 050 161 7924 ena wiai abusia panyi bobie me frɛ wo free Otec FM ha one mabrewa echiamo wo barekese ena wiai me ma one mabrewa nyina ha adofo mapon ne wiase awurade nyankopon so oboni frɛ ni a edane se boa obone boafo enso de ka ho wiai dwabrem to aso ama wo me afidie na ya